94.5. And we are Maranatha yene rade Yesu Kristo bra abusia yemamu nyina adwo ene efiada anwumrei eha eyenhira 104.5 the wrong take I do free stream na buy yati onyam fie say no 30 years got 31 30 years o got 31 okay yes be koso abrabom de na how to fase ebo bibi koso ma abrabom se me so kete mi papa de o firi mu na me so papa so abrabo emitena sire mu a pimbia mfa na mi papa kuma e bae ana oba fa me ba kuma se ase odi me ba kuma se ase no na odi me ma libra odi me ma papa bi libra na papa na odo afu o san ye nentwe ntina me di nentwe ni kwa didie di kwa didie to da na ye mi no ba ko so de kona me ne kwa afu nti me papa kuma no de me ma papa no 2 years libra na so ye de so ye wa didi mo na me di boys na chi wa awo kurubi a friend e dance awo tachima kwa no so ona na ye wo nti abrabo no didi mo na boy bi okurum ne papa ne ma me kuma so Cote d'Ivoire ono no ba na misa di na chi e Cote d'Ivoire was medical pimi bia amfa anam san ba ha ya ba ne so se nipa wa wura dem aloko ne ho menka ne twikura wato ne ho punu na ade a chen ma mi frɛ no na ma yonkofo a e de ne ntem nti okopa nipa me bebu punu na chi ani a wasi ani e wachiri na ekohwe ne kete so a ne nworo ho ne gu ho wo wana wuro ne ho ne nipa so timi wuro ne ho a chese e ya nwonwasem pa bra Facebook na bra behwe bi na tie kencheche mo panin so de ba be ma ye ne nsu ade mfirim efise ade chene ya ntia asem foforo a ya na echi na wedie ehu echekuri akura majo mejo so bru boko de obo ade ne mpanin fada worma we de fa chem na ma how ne papa akura was ma top pressure ma ene ma top pressure ma papa minim se odo ye ntia anko de nke be yire nyasem ke be yire pa pejade en kakra because roma me ye wada roma de asie otia na be ma no wo ma na efiri eji ho ye de ya na ye mpe yese te awia no yedika ne master no ne nam di nkomo ana wose nkono kwa ne dika ne kasa but anwumre ye frɛ no ayenya no
ɛna yɛ frɛ yɛ amane boni so ɔnkɔ fie hɔ maame amane ɔbɔ yɛ nyinaa no yɛbisa sɛ bibi ate saa wɔ wiase sɛ obi betumi ayɛ honhom anaasɛ sama bɛ ne nipa atena ɛdu nna bi na wasan yera na yo edi kan na me chia tiefo nyinaa tiefo jo na ma chia santema awuranso na ma chia adwuma awuranso okay sɛ ɔbɔ ade de nimdie kɛse sɛ adom na sɛ bia kwanya ba yɛ ma yɛ nyinaa yɛ nso yɛtumi ba mu bi na ne wo kana wom saa no korɛ etumi si saa ana saman so wɔ hɔ etumi si saa na bia si pen ebia si pen okay a me di mani ɛho bi pen okay ana dakro bia no dakro bia ma hu nsamanfo metumi hu mbura pem 1000 ɛwɔ kuro ba ko pem ana Ghana ɛwɔ baabi a me mete baabi a wotie ada wo twa nsamanfo ne ma baabi ɛyɛ kwan okay ɛyɛ dodo ana mo kwan okay ti dakro bia ntimi fa okodwa ebi mu ko baabi a bi wo okay ti me that say efiada say mentena bonten tiske na efiada na frank ama kamema fiada de mentena bonten kra ma no nwotwe kra mo me bi da esuro na usuro na se enye suro na misuro se bodam ni hu se wote ne dam ne kasa oben to ne kasa won so bodam asa de wutu hwa no enokre okay ti otwam na mimi hu a obetumi achi a me meje so mesu mebusa na wo koyen obeka obefe no obey wadamfo yes so se papa na otia na bodam etumi entina meka se tumi si okay ana si a ana ye fie nso ye ne saman saa tena okay no etampurumani na wo ye de ni na me nso so me papa ye kusasini okay so ahu tampurumani ye den tampurumani nso ye kasa bi a aten se omni gonja ese eben asa asantene mfante okay sana tie okay enti sa abrame ka no se ne na papa no guy na wo ye samane frɛ no jaria aha okay enti no wo yitre obesoa ye okay timina na kan se me yentoto na se adana na baifo me na no nso edu hunini a wo ye sumdwuma okay tini na jaria pa bia na me na yema no otena afie obey mfie nwotwe ana wesu ke kwa aboso me nwotwe odina ko hospital me patron doctor se de ne ha no o se bibia ni na adwem odina ko asofo me de na kwa ya asofo ho no ma bompa ya mana omo hu ade kro ha no de o kan ne say ade kro wo neni so neni so okay sisi wanya mfie sei mpacho anya 20 years anyway they wo twa pepepe oba wo 20 years ye no anu amu betwetwe nkomo na na mafa me hu bi papa akora we di edi matem ei wa twa me papa na so eja adwuma yi nti oba na ti sei ya me ade me ho ye na e fro sei ba che from me Carol Sina like Carol edini kwa me hu dem mo de Caroline mfa no osi oba na obo osi odi ankasa de oh do Sina Caroline do yeah Sina yeah Sina so Sina Caroline do Sina Caroline ma me opele embusa asem I shall see you. Uma amena tu din o kan wo se wo pere. Sana meto nti ma me amenka. Ma me wo se afre wo ba ne sei. Ajeni din di do Sina Caroline. Do Sina. One so on to do Sina Caroline. Caroline. Pacho ono ne de na abro on to nka Caroline. No. Nya Caroline. Dabi. Caroline. Caroline. Yes please. Tu your friend say. Me anga sa de me di do Sina Caroline. Do Sina Caroline. Ne fie nso your friend say. Your friend me ma bana. Sa na ede to. Onya mfie adu no. Wako school wie SS. SHS. Odo Sina Caroline. Dey na hawo. Oh, me dey ha me an say o mo se me yale o me nka se me yale o. O mo se me yale. Enne hawo no. So onya me dey ha me na me mpo kan fa me ho.
But I say always see me time and me career no. Career bear. Oh, me career no me a model. And I play piano as a hobby. Yeah. Piano like keyboard as a hobby. And I be a me tune. And I be on some as a hobby. What's that? Like me ankasa de me djuma ankasa modeling. Me pese the catwalk assassin. Obi anim say Beyonce. Catwalk. Assassin. Musa mo nanti echi am ho no. Obi anim say Beyonce no. Me na me role model no nti no me ode ba hakora na me so wonja nse di ni ko ntimi mbo. Nti wo say me career. Eno ane ha me na. Odo see the Caroline. Sina Caroline. Nti what dear pa what dear pa nyamede ma o model. Oh me ma che de say bibili. So your model. Oh mitimisa. Me model. Mitime tungum. Keyboard na nso mitime bo. Pia fidie na kase go fidie ni. Okay. Mitimisa. Mitime tungum. Catwalk. Catwalk mo na ntene sei. Modeling pa chonya fe na mbechilim. Na se ye nim se de. Aya se chibi na hye. E pa se ye hwe se de. Aya se chibi na hye wai. Ma fafo amankam se chibi chireo. Me nima de ntimi nsachi. Oni ma de ene ade na ye journalism. Oh. Say ye katwi me twi na. Na katwi ye mfamfa ho. Nti me twi American say no we ni school asemwa. Na mpacho o interview mu ya wa waste me time enti me ge XR. XR ne de. Phone iPhone SR. Hey. Inti me ni kibe program ne dia no beto 16 aba. Woni wan be program? Hey, like Nicki Minaj, my younger sister person yes Nicki. Ma be ni Beyonce ba be program ne dia or the 16 baba. Oni Beyonce yes, the catwalk assassin. Na woni no. Me nim ni say me role model, ade na me. Woni na kasada. Me na nkasa say me won number. Hey. The America na de Ghana ha. Ba twa da Beyonce ni o mienu ana. Ene do to so mienu ni yeme. That's a utufun bi. Oh, me nkafun. Ebe se ukafun. Ebe se ukafun bi se. Ado be tia me kana. Ese ukafun. Na bi se obi atota me man to time ti me pese mo time be ebe che. Na me bizu aso be ade be fa ide se nye se me famfa baby a esa na ba na. Kato kasa se no so aba. Nanti se de catwalk no. Ba ja me gina me ha. Na so tonyum so. Anyom na de ayi me the three sisters and so ba why. Anyom be na onim to pa. Gifty mon so ba. O so tonyum nyom be pa na onim. Oda me kwazent mam to we nchiro. Anya da ene mo an mai. Na be ma hu so ye musician na anya musician. So so nim nyom to. De anyom be na be to mai. Mbanya me dumizo. Ne duminza do. Aya ni ani amani ye na nchireze nya me dumini ya grow. Ejanya gongwa zumun patience bakacho. Na nchireze nya me dumini ya grow. It's so unfortunate. Right on Subakacho, God is recording. And Eric and Subakacho, about a more cow. Three sisters moba. Gifty on so be a painting and may into one so over. Or regular a fan too. Enemy when Junior, Adia cheering, Marison. In from my boy, is rain. To check your mother, but get more, and more Garrity, and more Frizane. And then I'm my yaw, and Yamina don't matter saying, I'm so. I'm saying no. And then I pay texting on what to tell him no blood, no glory, or more penekuno, or don't so about who be why we protect him. See, and you out to your hanyuma. Oh, my enemy and Junior. Now, so dear, any Oh, me dear. Oh my God, my umbrella, Ella, yeah. I don't know. I mean, why? Beyonce, I want Beyonce. Bet me, I will be a mammy. Beyonce. Name your bear now, pay. Oh, I know, Mammy Bopa. Beyonce, the person who they are born, none come who they are. I will be mammy, dear, then river. There be the person who that's such a but I was such an I mean, yeah, you are such it. And then it's all for some busy. Mean for so,
Me for so saying. We are me more. Then you ma wo pen house wo see me hwem na me hwem so a wo na me twi. Okay, cat work assassin no. Eh ni him ni bi e den. Mombo ami. Ah. We are me nye. Wo se ho anwum. Beyonce. When I did me God heal her but one patch of me you I menyale. Joseph ma da mo ni bia na mo post saying. Ade. Omo today. Ada sa menyale. Ada obi so yare. Ti Beyonce nyom be pa na ape. O de bobi. Ebia. Ne nyom bia oni. So be 12 na so be sa. Patch of me make them ho ha na mo betu asan. Hey, we are. We know. The war ye che wa ase ese wo be jojo mi ana na wo ma na so hwe ye adan kasego afidie nim you free was from me be jojo said na wo ka de na me ye wia wo mpese wo be ye ho aka de akade nde ada wo ye yi ana wo abaifu ana hwe bilim dear pa na house you see dear pa na house you see. Oh, me she ha me. Tia kasa o yare a obeje di. Mpa cho me nyale. Misimu se bibi ha wo. Bibi ha wo. Pa cho da bi Charlotte na kasa me nyale. O kin kai book bi pen. Pa cho me nkan ye. Me nim mele. Ana broken heart na ye o sa. Pa cho da bi broken heart ntime nche me because me se mpese me wale ma pe. O ha o pese dey. Me wale Kylie ne ma pe. O ware hwan? Me nua ne Messi. Ntu pese o ware hwan? Kylie ne ma pe. Ono ye hwan a? Footballer France. Your friend is saying? Kylie ne ma pe. Hey. Me nua ne Messi. Our Bobo Matimbe. Oh, boy France. And the national team is France. And Obo Timbe. PSG. The friend is saying? Kylie ne ma pe. And I mean you answer ni Messi. And I pay a text and so na to me. Your friend Kalia Mbappe. Na fencing. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. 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 Mba. Pe. Ba cho me no ntesi owe mindidi. So na aso pese waren. Okay, I'm champion am de besi de me hu no. Oba wonji ndi se be ma bi na ma broken heart. Ba cho broken heart. Hey. Broken heart and broken heart and chimney. Say no na ba mu aya amota ye de. Dabi. Hey, broken heart and chimney no bi a me person me wale Kylian Mbappe me nua ne Messi die. Me say broken heart a chimney. Obi a me role model ne catwalk assassin Beyonce. Hey. Obi a kidnap ya taxi na tetew. Abusani akora yi etwetwe nkomo wa hase ya na ye pese ehwe ne ma oye ne bi. Bibi nkoye sa me ofa ne taka asembi o say read in between the lines. Moa mo hwese de ne ma na ekro no a moa mo betumi abua sisi ade onne wote ye ne hwan mekoka bibi sisi asema ba ewie yi wa dre me pa nya dre ketwa
wakyerɛ me pa ma me baako to sɛ modwuma yi so adi mu abotre o bana wo hyɛ da na odi matam oh me dem nhyɛ da ndi watam oh ale makosku mani ablo aya mo nte sɛ yi na ɔka nyinaa no me hyɛ da de krata ma na me hwɛ sɛ me test ne hwɛ sɛ na ɔte kɔku already no perfect me ma no story bi ene obra for ye obra efa China ni aba akora bi a omo akɔwo no edi ma no ɔkan ne pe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  pat ye hu ba bi a saa yare free ba ya nyale meselo point of correction onyare juwa se de okasa ye ma ala me kasa sen okasa ye ode ala nyam de sam de me nhyemanum okasa anya de o sa da na ma men kasa anya de okasa se de wo kasa no ensan do se obi a bibia ye boko sa na sa na me kasa entire na ko bisa mama so a nice girl pa me ya we ngana beka I just say no to you. Miss Ruth comes in a casa no one patch on will be here the way. Me phone and come me. Why, shall my mini phone? I may my mini phone. Why, my mini phone. You say not here. No more first see. I'm patch out and say some white Tiana. I must have carry mammy only phone and Tiana mobile. Open for me. Why, 1 night? The mood de kakra. Odidi. A kind of one did it. Says abam no titi abam na say ye but your embem and no point of correction me board am me subaya no aye hwane ho kakra itim bam gidi ni on didi oh enti aye ya na ne so ati ato on didi e ba wo ye say otiko wuram owuro no ho ye otutu ne me no kasa no sere no owuro no ho abonte na start ne de no owuro ba on naked or the BBC na sen o da when the fancy me to reggae you are run no na krum what the BBC na sen na ne nine da no ko wa pie mere bi amon na mo hwe na mo hu no pe o pie bi a nyame adum krom hofo no pie na mo edi na chi na o mo de na ba obehu na we de me de me di na chi a ene no na me be ko nti age say abontin so fo behu na we akofa na ba obehu na we de na ba obehu na we de na ba nti na on shada anyela abla ye hu ani time bia na dwo time bia otimi hwim ma se wa yira bia mbokwa akohwe no se ne krom ho no ma antie ni bi nsuse nka o enya ayi o me pacha de bi e ho de mo bia nkoye ne bone bia omo kita se min ka se o nyina se de a kro bia mense wo pacha de bi bia nkoto no mo na bia nkowe kwa yo mo nkohye ba bi kra asa omo hu se wo kwa na omo edi nachi ben se obi de naba okay be on singing mu enso ba kwa yemede ye mo nwum bia ma oh me to perfect to ma mintie ana bra fie no na to ma mintie baby you are perfect darling but no one is perfect like me like me ketwa sa and then I'm not doing now at 7 no bisa me bo mami me ni am na do nwum bia me she dem matum me punum me mani manzam fun pi so what I say to aso oh me am shouldn't see Ghanaian and then Stone Boy personal girl and then they be a mirror mum fan say me to reggae hey when rhythm fighter steady on the mountain and I'm lucky to bring them the divorce the choice I made they didn't work out the way I thought it would. They will build no me manage action over. They will build no schools anymore. Or they build every prison. They will build no schools anymore. Or they build every prison. They will build no schools. Me make up a tease ata over. They will build no schools anymore. Or they build every prison. They will build no schools and then I've got you, baby.
make me feel alive. I've got you, baby. You make me feel alive. In a Kofi Annan, how many years? The most harmless man on earth. And saying will come up Kofi Annan. Reckon the moment with their leadership when I'm to my Kofi Annan. Me. Emudia. Mama, me a reckon my. Wow, do me what you me when you ma ope. Oh, reggae. Oba, amanfo nyina hwe o mu som so. Mam to for leadership. Oh, eye. Waka de eye. Na mo ato. Obia ti ho ya amanfo mo bo. Me ho nya mo bo. Kase go afidie nim. Me ho nya mo bo. Oh, sasan. Adam ya le kwata. Me nyale. E pese ya ma obi bua wo. Obi ntime mbua me. Na wo bua me sasan. Ni nyina betete afro ni so. Me bi shi ntiti mfiri mani so pa chaw. Eye ntitali mani so. Wa wo ba mana ko school awie. Eye nya ho asem ana me nyale. Na OVSS. Na ye beto so nko nursing training na fe. Teacher training. Mama me share kokoda CS ho me ye mambumfu. Na akwa ba ne sei. Yes, yeah, Dion. Yamra back to Oda na woso ye no. Woso ye no, uyi kire obi. Me pa chan. Uka kire hwan. Ani. Me pa chan me ka kire kan se me kwa me Ukuno. me pa chan. No se dey. O ma ye bo ho pae. By within week na mo nso na we no epie. Sa keka ni pie. Tia yesi ya ben fi se ni. Eba be 3 months. Ana etikoi. Obey normal. Ne oba krase ombedia da obeye kama normal. Obi enim de ba ni next ni the following year pepe. Ene san sha ase no ne de besi sable. Still Mi bisa sembi bibia ba mu sisi e. Akomo ofie. Me pacho me de me nim de me nim sa akomo me fie. Ba me nim se bi o papa abusua mu de a me kai se osano. Me chance mu everybody I want to so. Mo German nkasa. What time? Ba me kasa yentio. Papa ne ye ewe. Nti osano me de ne kwotena onana nchen wo ekura bi ase. Nti one day bi na me ni ho en mi ja ne ho a me call private nti mi ja kwala no wo dem antopono ni. Nti mi fi toilet ni su PSC kwan ni na me hu so onana pani no. Fi dan na me de ni tu mu ja ne ho no. Nti mi ni ma de kro ba ma me ti so de ne kasa na ka kire ne ba boy ba ko se ye ba e ma ne nkasa wo ho wai ne ba na anti no san repeat bi meti kasa no mu nim sa meti nti me so ma mi sa ne hwe ti onana ketua na ba ye na mka chen se enade sei ena me hu se ni nua na ye me so me kɔ ho no ni nua pani na mfa ne nsa nso akola ni mu da nti ne papa nso ba me bo na mane ono nso anka ho hwe nti ewo ma ana me koshia ne nana ankasa no ewo asimfosu market na me ka chen se ebe ya nka ade na me ka kire no no o ma ye mpempanimfo nko ne enko bisa adekora maame no call dem ho koya akora because ase ni behavior no enko yie maame ena maame ni se o wanya ne hwe ena me de meto ma adwim ena ede nam ho nti o first den na we ni ba nti me de ase honom na madwen ni wo sa na se eye bibisa ena maame ne koy minim adekora call dem ho no ma odekoya akwala nti minim se efiri ho se the wood 360 capsules and the wood ointment ediaba man say nyina obi a wa use bibie fie bia use the wood ointment bia dia dance ye we use the wood ointment and then the 360 capsules eboni din say doctor iwaya de nyame enhira no
isan se wan fadro na ma bonofo se be di twitwi besisi a betinda se nanka se won so onum na odi twitwi ni sisi a otindo sakatapira oye adwuma papa be ye adwuma saa bemre betindo saa minianum abonofo mmereman oh be ye adwuma papa chedo ni de aboa papa na ukuda nchembo ofiase ana Dr. Lafi Bebe Dr. Ned wa twaso kakra o Dr. Dawood na kasa ewa awuku yen hyase na yen sebre yen koyanim akwaba na hoye ifie so ye yo yen kwa na Lafi Bebe aba nam ka se Lafi Bebe wamba se Lafi Bebe wamba medase pa ma mensa semfi Dawood Herbal Hospital okay mesra obi biara wo tie yen baby biara wo bia wo tie Israel FM no bomodin aso be faka abakumase ubedu kumase pepepa se wo fi obo side ana se dunkwa side na eba oba besi e obo se from anim wa na wafa edweso car ni bi na waka kire ohyankani Boafo ne se ubesi e wo edweso krapa Old Metro FM denuma eho ana Dawood Herbal Hospital ewo mesra bomodin so betimi aba debi ameka se de okwa aten de oba aten de ogina ode na yatin trudo mememfo obi de anya dance de da biara da mede me ame de na ya dance bo modern so betimi aba se e pro bi asabi onima hahama ebra yete no ene ebra yedi esayade a wo sign Dr. Dawood hu ana esa wo akodomre mesra bo modern so betimi aba free say nyankopon adom hahama ne nubna ye wo Herbal Hospitals bebre achese wo momo ekofa ba ya na so mo da no dodo na no obi na dia haban ne bro mo no mo de sayade no nenso ade ba ko a ewo Dr. Dawood hu ne se wo no akase nim haban no na wonim bra ye te no ana wonim kwan e fa so aduro no se ye be hatawo se ye be ne dan yo e de sayade no so wonim efise wabaka chose aduro we eni se hatama nsuo ni na atwefiri mu aduro we kura de eni se hata de se wo di to cap mu na no nsuo hie gusuo emma enam sunti emma na aduro ayi adwuma ententem aduro na ano nam seban stroke a mesra say stroke yade ana wo hu ni say yakwanko so a sabi what down for years what in hospitals bebre Herbal Hospitals bebre enti hospital card no what born po and da ho mesra de metimi aka kira wo ne say o maboa bi sanyo omo anka bi anka wo wo so ano adumre dis odi ba Dawood Herbal Hospital we just so krapa Old Metro FM denuma na wo yade na wo susu say yakwanko wo so no stroke no yetimi tu ase edema wo papa betimi ama wo de enklampan e ba kokko so anase peso e de tu stroke ase wo betimi ama yade netie e tu stroke ase e de ama wo ade na wo da so te ho mesra bomade so betimi aba unim say ade ba ko wa Dawood ointment no say me say me ka hospital say no so me fa ointment ni fam ointment ni timi yes adwuma ne papa obi biara wo stroke bia no ointment no eye adwuma ne pa once say wonya stroke a ho minimum wo dia wa hu ba me experience a me hu yin de stroke no bo say etimi ma wonan na ho no wo bu so ne ba bia hu no but nipadua na adwojo a entimi nya hwe na obuana na nsa ise na at this joint yi ehwan na sense ho keke me pa cha bomodian na de pe Dawood ointment na beti na ehwan na aba form no fa won sesi na abatwe sei ne piama ne nkosoro odo nsa na si na abatwe sei no piama ne nsa na asi no bomodian sa de Dawood ointment ne besrasra so ode bomodian no mfa ntwitwi na di twitwi ntu di twitwa bedu na batwa ase na satem no nsa so ase wo do nsa si na batwa ase na be na beti no enhwan na wi awsa de atwe fi na batwa e de aba ne nsa no ho no na ne nsa ma no so no brosa force na sa wi so isa mesekai ne nsa ma no tiantian no bomade sa de ointment be fa ntentem ho na de twitwi ne nsa ma no ho tiantian de atwetwe saa na ne nan no so ba ye no fa twekofom ye mfa ntwe masoro obi o ha sabi wo de aduro wasa nan ho a na o twe de baso da bi ye de twi de kofom enti o de fa ne sere na o de twi kofom na ne nan meso no eno nso o de bi twetwe ne nan so ani ya de bi twetwe ho nyina kama na ne nan na se no sa wo do on se ye nan ase no ba bi o ha tokro bi eda ho fa ointment ni bi twi wo
na fa wo kokromoti no fa twu osa bo se nipa na ne nan wontimi nkeka no ne nan so an wontimi nkeka no afobon so oda ho ana ne nan so an o kan kakra o kan kakra me experience na me ka kirew Mr. Obomoden kope Dawood ointment na wo de hia na wo se stroke aka na wo da fia wontimi nsore no fa wasa no fa twi ne ye fa twi na chiri bramo no ma no fa twi ne sisi ni ma no Mr. wo benya hoden prekope afa se wo susu se wachi ba bi enye ya afa ne bra Dawood Herbal Hospital mesi mimi nim kura maka me maame de na masan aka asiedu de because asiedu de ne de enipa nyina hu bi ekwan amfo aso de ne kotena social media na me nya eka da biara defi se da krope asiedu akona dwuma so ababusua se wantimi ansore biem watwa hwe woda ne dem a wontimi nsore prekope wontimi nsore biem ani ade ne kotena social media de number 2 ase se ye jeje ntoboa de amano ani ye de nyoma to ase se ya mo nipa o mra wote ase enwanwa na so nyanko kan nyankopon se SDA safowo afijase ehunu se babia kwakodu na tokono efise asiedu yo mo ba entomu gina mu etamasiedu de bai ana Dr. Dawood so huru se da bia na mo tunu ma yenyame so ade entimi so mehwe na menye kapra bampo ye bo na ba so ye man frugu but ya se ne sama ne citation kan ho e kire se no kure ni wo ye danso da soronko e wa bibiduro ye mu ade na wo da so to a wo mfa wo de hye ne maaye e ya wo ba asante mantam ya se ade ba ko disi na ni super ya wo ba fia ba kan wo se nipa bebre na hiaba ye fe bi mu boni krawa ene de kaka ho na nsoma ba idie ade ba ko me de simanu se me be ma emema mo pa ba nyaba ema mo pa ba nyaba wo bitimi ba abun se na esu nanso ene wanyaba enam yade na adukuru nipa mpempem yade ba ko a emra yenya wanya no na ye test ewo ho na me se nipa ba ho bebrebe ni ade ni na syphilis am bi mu kwa stiff am se bi obi half ajojo enam yarwa no kai am obi half ajojo a ofise se bi wanya stroke mesra so na syphilis na hansa ada na woda so to na wo ma emeye test ni bi braba ye test ni ehwe ni entia se bi nam yarwa no wako abrante ba ko frame last week ewie no frame se awuku me pesa de me call Dr. Dawood anam se ade o se me de ne de ebegu me ba ma no na ekọ ensansa ne ba na ekọ enti isi aba esan ko mintum se anam se ja ne syphilis because sa na dodo na de ne ye enti bomode so de ne beba na onya yaresa mesra bomode tuamlika na so bra bi Fred Dr. Dawood sisi a I was 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yes sure me da na se ni wura no Dr. Dawood na kasa wa ha sei aha nti memo no so akakakra ai na fei ebia na o aduro bi kro besa che na ende ekwam bi konk kwan bia so Dr. Kwaba na oho ye de o twede ampo na so kwada ye de jana se ye de nyame ase enne na na oku aka de obeka ni nyina waka bi wo de fan edro bi a wo de abana no de mete ho asem apejo mete ho asem omo kika okusi se wa beti ho kire wi wati se watu ama na ba ku bi na ye no nya mfa nwa yinkura wasa kaka de go na so yi oba na no ya everyday wati kaka ye duro no ati o wonim de ndi ana da kan wa reason where you koso kaka my adwuma mo ana me friend na me te ne ka cha na me se awuku ne de o ka cha o no mfami o adai asema na o kana sa mfa na wone me nam na o yesu nam o say o da fie se o mfa abra okay nti oba na me pone me nsa no ketu evi nam se de ko no wakeka adure kama si adure no kama adure be se me wo ha Prophet Williams agbobi besra mo fi anam kan say adure bi Dr. Dawood ma me ni o esi wo no so ko hwe kakra no me
ɔtɔ prako say ni edu na me fifie tim say na ne be come up o ka tell Dr. Dawood say enwie say okwayi wa ne dem na de ba etiri say bi wo ho fa na we have Tuesday be brave ba in town adoni mo di no kreni adoni powerful nti brother obi oba ho bia on say obi o ho yare wo de chinia onya yare sa edinti na so kra ma wa pa ba sa nipa no ya na enka Dawood de ebetimi aka se opempo a ka ebetimi na atunchia say ni ya de na beko but ya koye nipa na nyame ne boy no se ye tu nchia o yade ho a ye nim begu ase wo nyame anim okay asan se haban ye ne boy no kre nyame a obo haban no ono nim na yare sa esa no de tumi no ewura mu ba nyame nam yenso on se adomachede egu ahodo ti nyame de adomachede na adom yense uhu nkontomra enra mrante bi ba ma ho ya na wonom ko school o Ken University na mba so mo besra me enti komodidie mu a na mekoyi haban we de kire wonom nsanso no won nsanso no ya enti na me kire wonom ayaresa su a ewo nsanso no mu say the nsanso de say ade le wa wa nsanso no de sa syphilis ya de sa stroke nsanso no kro ya obi a wabon yetimi ma no de hunu ade obende nsanso no obi a ontimi nso yetimi ma no de nso na ti asresem ewo mu nsanso no kawa ehene pa say no ni asemi yes but I say etimi skin rashes wono ati mapogue no azo pona ya video na chichichichi so wasan besa akwa bi sama ni bia oton na ade na sabie ajanan ne yam kan no ko enchen ba bi ko ye wie no pa haban bia ya no ko TV fan to kalo na hota kai santi haban tantane this answer na santi haban tantane no sansa skin diseases kuna mani ade yes eti haban wo hoyi no ade obi a onimu haban eno hu haban a obu na bomfia hwe awonyo no is this in feature ye yes on say hausa for nordness omudi yes ye dipame we abem kwan na ebi nimu amempe Dr. Tie makura ase menim na nato menim si edida one day me hu say ababa on frefo mu ba watete anu bi na ode aba me hu ko fa so ye no ode aba me hu answer ode aba kwan ono isirib ni otim na kuku ni dibi anyanyo no nyehwe udi wi a na onum nsuo no a onim kwan ya fa so ye no me se me koye bi ko twitwa ya ba no oni wonam de kogu abekwan mu se anya sa na ye no wo se dabi ya na we ye gu adiem na odi nsuo agu ho na wo horo aposa wo so no se ya no efrim de so bete kra na fa odi abegu nkwan nim ti odi nkwan na ase nkwan no emu nyono kakra bi na uye na wonum nsu a wonum ayo na ufa sa haban na na ukofa konkroma won konkroma na uska bomu a obi ade bia ko hospital se ni sugar wosoro enne obi otie nhira FM anwumre bia no onkofa konkroma na haban konkroma no mfre na ngo ne nchene na onfa awonyono no na haban no okay na onka bomu on hata anaso betimi anu amono no saa onum bia no pa disposable cup no ba kwa no pa ba kwa awia ba kwa anwumre for 7 days on check in the sugar no dai bibi studio la no mo mfre beba number beba number edio no you see ano they aka with traditional medicine is scientific backing and you so je nsanto na wo so no hene no a wono sasa honamani ya ade wono kwan beso ana be for no so no hene no be firim emfirimu but o strategia the say hene no the say de na nkasa wum oh okay the method of extraction kwa ba fa so ye dro na firimu a ahabano na hene ba dro na nkasa wa ahabano mu edio oh so this ede pa ha ye no aduye ade a unnimu a unnim ene obi a otedase abra no ama ne kura so see minim heba doctor bia obusa no kokodoma kura
onima de kro se kokodoba de amonchi onima de kro na obawura bi odin bi ewuram ya haban a onimu emu obi na tete bre no na abeka chense we yedie no so heba do enso onimu wura bia osuani ene yo adom achede to mo mu ene wo ho nti Dawood say there at the age of 6 mfiensia na nyame che me sa adom achede nti se me ka kire obi se me sa no yade a nyame na de ache me na yatena si no enro wo ho na we could drop a number if you're not doctor akaya se mabe me and doctor me ba number no 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Mr. Abomaden na bra Dawood Herbal Hospital yewo edweso krapa Old Metro FM denuma wo de sa wo fi enkokọ anasa konongo side ana enkran na oba wo de oba na wotra edweso kakra bi pe na oba sa eden na mekanum kane ehọ na Metro FM wo ka se obesi wo hwa sa denuma na yewo na bra bagya yaresa mesrew emeso nhwe ka se oba bagya yaresa na obenya wa yaresa nso e de akobema. Okay doc fa wi obi awo ne ba akoda na wo no yese yede yade bia ye na yese asram asram bi di bodo ju nyina asram bodo ju ama akwada se be wadane te se okra yade bi fa asram bodo ju Mr. Doctor na line abeda ne trim ne tinitimi ye kese na ne yefunu se na line daso tuntum edaso na se be ni su adane te se okra won se ye fa afuom kwan so a anamon kwan won se edua si ho a na ne hini ne bi akroso kwan no se woduru wa na abotre ne twa ha ye twa kwan mu ye twa kwan mu a ye botra bia bia wo fa twitwa ne nketenkete na hye wa adiem manoa hye wo te se kuku bi mu fadwara akora no anopa ne anwumre anopa ne ye botra no anopa ne anwumre 3 days akora no besesa asram ne beko edua bia ni hini na atwa kwan ada etwa kwan mu nti na ewo special yade esa na ahudo bia tra sunsuma ahudo bia botra I see Dr. Dawood obi so ka se mi kire me o se enwura bia fifi ofie bia no e was special use nti na yankopon ma ne fifi ofie se ne bia efifi ofie bia no ye fa te se agerantum canizodis de mofra no go akru no onko forest enkuhu agerantum canizodis so ofie bibi te se sida acuta ona protable etweta eni fofon eni wirem eta wo na baby a ka kwan ho zo nze ni petwem ho ta bribia na okasa kire ye wa bebuo mu a conventicro ofifiri wo emfichire onkoto no wirem okasa kire o se mene wo nanam na me ye wo boafo eno ntina se ekoba se critical moja etu obi a wo fa conventicro haban no na okofa te say body na you know na haban na ba fresh one tia na wonfifu na wo yam de car conventicro no na de sire kakra tumu a nipa no mu ya no be 5 minutes na moja na twa o kire o say me your first aid na me no nenam adro wo Dr. Dawood adro wo na ya tena se nyame ya admo chena okay ya wadwiso krapa Old Metro FM no ho ne wo de wo fa dwiso ka na also be see Dr. Dawood okay as simple as that okay and the edge from Monday to Saturday Gokra ne say apeja obi frame wo Canada na no pay o say na onim da say adro Ghana sa na mi san so pani adai o say for the past 17 years in ne be ma Johnson kwa no de Johnson bibia mfam yes but o mani ni apeja last 3 weeks and I make say apeja na ba no and o mani ni abedi bi apeja o say apeja o da ho ma chisa na ni tie no o say mu ayed ne nkra sen say fakọjun koko Ema bia na otie bia no adwada ya apagya o na drop number ne enko ese Monday bra na bejo be ma 19 years oniba no abada Dawood Herbal Hospital no wa wontafo a nyame no de omunyina to Dawood a sebe ni munyam hye ben enko kokra te de omutu ne nipa
Akoko Dawood. Mema Jofre, I was 0244 88 64 37 0244 88 64 37. Mr. Dawood ointment. Any 360 capsules no ko ba bia benya bia to de entiama bi mo kase bia o sabi o konoma o yusu wie pe na ma oba ma gina so no usisi adwuma na eye ne nti ana yesa adwuma ne ma me da asipi na na ku so me da se na na Friday doctor say ya no say da so obosum da so o kira say ye breast screening I was and I think mo invite me Ogidi Brown say Ogidi wo Ogidi Brown no bia wo Asanka nti we no mo hia specialist bia ye de apie wa bre Ogidi Brown say wonye emfa ho a oh nyame ya adomo kire ye breastfeeding ofia ti o breastfeeding ofia momra afi ono wato say hey misi feeding say na ngefia mema ko na ba unim o ma ba nom e basa o hu no fo na o ho no e special nyame abo no special enti eni kwan say ano no a o hu your friend nipple no oni kwan say ka ko shape pointed hello Ogidi Brown say friend say Corbell mo Corbell who ya when the boss one no asha say friend ka ko shemu a yade na no Ogidi Brown say friend Corbell no was say shem pofo so who say ho askele as a twintwam a enye fe eno kra no na de mu odunu nso ye emu odun so say tackle from behind ujire chair abia bedam na was from behind sir come tio no for no or say it made up of tissue you can say tissue so a edamoto this e ko ba say no for no emu ye dudu bebre a na je say abia bedam eno so abnormal eni kwan say no for yes na e kra de e was say tina umia no fe na puaba that's right the no for there penyufo doctor we waba akokora o si nufo hu o mo bi da be ma bi di de be no fo doctor da say doctor da we na tell kan nhwe ni 104.5 ye de wiase mu nsem e de to amoso
fiada nwumre yi na enne ensem bi a ebe ba no me ameti bi misa se no kre sanyem semoni we wudie we no ebi da so di epei mechanic wan twi kan fita obi a wo ye fitani o ya manfo ka engine wonne ne yonku bia koka bomu aku obi omo kunu twitwa basa omo wiye no no ma sa sie na akura keto mfie du na yakoda omo kunu twitwa no omo ye no ma sa sie no ai na ede na ebe wi asesa no yadum nchemu nyina no ede ebremu obetimi akọ Facebook insha 104.5 insha 104.5 FM Facebook no ye wo live obetimi ahwe ye kan nyina no emabunu na wuhu akoda bia wuhu no so ya akoda nsamani obedie no nsamani obedie no nano news ba ko amkoti akora wanya mfinhie du na si ya de nana abro ada no nana wakwire nana dia awene nana no 14 years old watching nana from na mamini we abro na ontumi ne sore nante wabubuni nana ne se goso ade anti enkwara keto de bi nso samani ombedie no 14 years ne me kura na ode akoye ne nana ho adwuma na nana ne ntimi sore watwunhwa na bubu ne sisi nyina ene yedemu nchemu ede ebremo na unim se posinia inspector your friend say twumasi ya ne mpena wotwi tuo edi ball no pay ese wo sheda se me wiewio preko me bubu preko se be ya wo nya chance kura che se unkoma bio kese bufo na ba ma ne ho ya hia ma kese okuno body trauma ko imprensia are dia bufo nko posini enfiem yenu nie yenko yemra se du ba bi kura na fe oka se ono ana yeye ye ko ya ko achi ko ya fe du ba bo se oko remand by osi enyo no a ngonde nyo ne kunu ni asase monko mombra enade high court tenase no osi ne obi anko mabio enade final decision ye de bisi final judgment na judge tenase din no hwe mbranum no hwa no osi da bi abante na wudie na wadie no anka wosese ye man firing squad na nyesa ne kan twa ko be your friends say ja ukura mpanyi din kwansare eno no amansan the friend say you can say the firing squad ya who say firing squad anti firing squad eno no kane no a anka we adini gira ho ida se ye be hye na komfu de ahoma be so no mene ana nanka ye hwe na se ana anka adini be gira ho ni e de soja ni agina na posini ni abonu tuo pay na Ghana fo mpanyimfo omo tena sina no say ni papi o hon ma ya mo ya sentence omo say omo nko yenku omo enso yenya president ba akokura ma na ansan obi am pese odne sa be chance ene yenyi sa wuo na yesi yenku ni mfiro na mumu no yenye ne say ukwu ahye enti owura no kasabri nko no kesi ye bebo no tuobi ana say kebesha na konfu se de star bia ka court be peso be kunu bia nka ono arasem na nto yayi sa amra na firi ho se ye ku obi no sisei no udi nsamone a yese kokohye onkwa na nyina nti court maso no judge high court yese ya sentence no for life to okwa obedem sa aba akokora o prison oni aban kokko saa hye ansa utube wo ho tani obeda yo eni obecha ne wanko mvu nti boboda mu eni ono anasema na abusuafo no ekopie ho
wokae sɛ mmerɛ bi ɔmo de ne kɔ court ɔmo kɔɔyɛ na ahwɛ dɔm ɛbɛpie hɔnom na obi kura pɛ sɛ nka yɛnyaa no na nka ɔmo ɛfɔ mo nsa nkeka no ɔmo mbɔ no daabi mmara no nso so nkyerɛ saa nti polisifoɔ abakwan ɛna ɔmo ɛso nua ne hyehyɛ kaa mu a ba ne yɛpiapia ne ebinom nso ɛto nneɛma fa akyire sɛ yɛbɔɔ kakrakra ɛnɛ yɛse ɔnkɔ kɔnhye na yɛdi kan nkɔ yɛasɛm yɛdi kan so kwasare ɛwɔ ha sɛ wɔtu ho anammɔn ɛwɔ aduman na ɛhɔ ne yɛkyerɛ sɛ obi a ɔyɛ fitani wɔtumi akum nipa na obi aka bom akwadaa mfinhyia 19 asie no saa sɛ ebi si wɔ ɛyɛ nkɔkɔɔ kɔmfo bi a menim no a friend sɛ kɔmfo bi nim na memfa no kransie yie kɔmfo bi nim na ɔsɛ otumi yɛ sikaduro ya owisu hama terebi na ɔsɛ otumi yɛ sikaduro enti sikaduro no mu no na boys mienu kɔ no hɔ ana ɔmo kɔ yɛ sikaduro ɔmo yɛ sikaduro no ɔmo hwɛ ya na ade ne mma ɔmo frɛ na o nyabotre ɛbɛba so nyabotre ɛbɛba so saa ɔmo twɛ ya ade ne mma so da ɔmo so ɔmo sɛ ɔdada ɔmo sika ɔgye yɛ no wagye ne kwa akɔmfo mabuni ɛka bom mienu ana ɔmo dada na nanse na dada de ɛbɛba hɔ no na yɛ no waba abegin kɔma ka na ɔsɛ na de mo mmra ɔmo kɔ sɛ na ɔmo afɔ mo ho adwene sɛ ɔmo ba bu kɔmfo bi ne makuno ɔmo ba bu na kuno koraa nti ɔmo ne kɔmfo no ti na so ayɛ so ɔno na kɔmfo dan ne mu ayɛ sɛ ɔbɔ ne yɛn nkring na ba ko pie sɛ ɔba ɔgya de ɔka ne mu ɔba kɔmfo te ɔno mu nkring ɔtia ne ko akyi kaw sɛ ɔto nyina na sikanduro bi anim ne aduru nim ayira aduru nim ɔmo bu no kun no ɔmo kun no wie no ɔmo sa kotutu fam na ɔmo sie no wɔne ne kyiame wɔne ne kyiame ka ho nyina ɔmo kun ɔmo yenu nyina sie wɔn fam kata wɔn so ebi ne saa asɛm wei sei sɛ fitani okay kwasare maajo mansa mejo na hoye oba de nti fa ye kom kakra ye nkɔ aduman mansa sɛ atifo a oti wiase mu nsɛm ne nhyira fm bɛhyɛ ne nso a yɛka tro sɛ aha asɛm si a yɛnka enya honum sanse dwada ne bebreki ɛhwade ma yɛtifo sɛ wodwo ne kyerɛ aduman old town wa ɛkra bi a ne din ɛde sane abacha wɔno fitani wɔno na nkora mienu ya omutu praga yɛ sɛ ɔmo kwa kofa eja wodi wo machi de ɔmo ntente kokun koda no na yɛ kan hade ni pictures ɛtoto montene no kracho no ya che no na yɛ che no aba obi din edin no ɔbɔ yɛ no yɛ ba bidi mu nkomo ɛwɔ hente ne don dwumadie no ɛwɔ Facebook hɔ ɛyɛ nhyira 104.5 ɛno yɛ Facebook no ɛna YouTube no ɛnso yɛ nhyira TV wo bɔ hɔ a wo bɛ share na do comments ne go ɔbɛken kan nyina no ɛde ama din ɔbɔ yɛ no kracho no efiri he fa yebe wuram brebe ne kye no kwa no woyɛ den krache no samre ɔwɔ hefa na ho amu ne be fa no kɔɔyɛ ɛno ɛho muaye no nyina no ɛwɔ ha yɛde brem wɔ ha adwada na yɛbɔ mama ne yɛ sɛ ɔde wɔne kyerɛ mu ɛwɔ aduman a ɛhɔ ɛna koda baako a wɔwɔ mfie no edunan ne din ne de kwambo akye ɛna afei nso kwabena yankyera wɔno no wɔ mfie no ɛyɛ edunwɔtwe wɔno wɔnyina yɛ anuafoɔ na praga ɛyɛ abobɔ yɛ adwuma no ɛna mo yɛ ɔmo de twen kɔfo egya ɛde mu ɔmo ɔmokɔ kwasi ada no no mufiri fie sɛ ɔmokɔyɛ adwuma ɔmokɔɛ no ɔmo amma ade akye dwada ɛma kromafoɔ hu sɛ nkora na ayra no ɔmokɔɛ no na sɛ kwabena bo akye no deɛ yɛtwa no se kan ama sabi yɛsan so asie no yɛde bɔɔdeɛ ne mu akata no so ɛwɔ hɔ na mmom kwabena yankyerɛ no deɛ na wɔda hɔ a wɔnwe nti ɔmanfoɔ kɔɛ no kɔfa akwando ɛde ne kɔ Fensel Government Hospital na no ɛna ɛbɛda de sɛ bra ɔmofa praga na ɔmokɔ no ɛna wura bi a yɛfrɛ no Sani Abacha pa ade video no beto yeso bra oditwa wura no anaso oditwa akoda no we kwabran boache ana kwambo ache no woda ho na wura no sekan wahwe no pa na wode twa ne tirimu mienu na oditwa ne basabasa na oyi osanso sie na ohwe video na semi preduas ene enyan enipa adwombo ne wonipa ne bitirim owie na nso wana nadamfo no ka ho no wono so odi na chi koditwa na asem ye di ho nkomodwada no ye di akira kopem se ene ahomache ɛna kracha yɛ friend Sani Abacha no wɔno edwane yɛ no
yɛde ne mfonyini ɛtoto akwadaa no na ɛda hɔ no wokɔ Facebook sisi abo sɛ akwadaa no kwambo akye no 14 years no ɔno ni ɛna ɛda hɔ no mu no ɔtwa ne tirim twa ne to de fa na so ntem ɛna ɔtwa ne tirim to wie no ɛna ɔtoto ne basa na ahwɛ deɛ wɔpira no wɔda hospital bia ya na from kɔsiada no ɛna dwada no bɛsi ɛno anya no wɔtumi kasa ɛkyerɛfoɔ mekyerɛ mu mentwɛwa no yɛsrɛ mu sɛ bi a wonni akoma a yɛde hwɛ saa nneɛma no biaa mesrɛ mɛnkɔhwɛ ano ɛden paa sekan sɛ ɔtidi twa akora no tim ɛsɛ wɔnya wansane bi na wobie no so sɛ bia no wɔdwane nti wɔto sekan no twa ne tirim krakye no so experience abie ne tirim na fonom hɔ no kɔ Facebook nhyira 104.5 na kɔhwɛ w'ani so adeɛ sɛ nipa yɛ bɔne o nti na kwambo ɔtwitwa ne basabasa o twa ne basabasa sɛ ɔtoto no wode hwɛ ne sirim wode ka twa kwabra yankyerɛ no panin no ɛma ne yɛ mmerɛ nti wei no dwane ɛna ɔtii no kwan so to wei no ɛmura no gu no so a ɔsie ɛdeɛ adwempɔ bɛɛ na ɔde yɛ saa de apɛ ne akye na yɛbɛdi hɔ nkɔmmɔ na mmom deɛ ɛbɛyɛ nyansɛ berɛ a wɔku nkodaa no nti deɛ ɔsurvive yɛ ne nie wɔn na ɛda hospital ɛnɛ from ɛnura nnwuma no bɛsi nnɛ akora no ntumi nkasae from adwada no ɛbɛnya no ntumi kasae video bi ɛbɔ no akora no ɔkasa wɔ mu na mmom ɛno da ɛbɛsi nnɛ no kokom a ɔno nso so ntumi nkasa akora sɛ deɛ ne weyɛ daba deɛ wei ɛyɛ dwada no videos a ti da no deɛ dwada no ni but ɛnɛ deɛ ntumi nkasa koraa Jesus Christ na da ba yɛ nyina ne sɛ bra abacha ɛyɛ sane abacha no paade krakye no kodi sɛ bɔnesɛm no mfonyine bɛto so bla kodi twa akora no ɛkum baako ɔwieyɛ no deɛ ɛyɛ no sɛ ɔbɛfa pragea no anaasɛ abobɔ yia no na wɔde adwane anaasɛ ɔkɔkɔtɔn na dwada no ɛbɛdi nkɔmmɔ no krakye no dwane yɛ a bra no obi anim baabi ɛwɔ na ɛno da ahomakye a anaasɛ ɛna ahomakye a adeɛ bɛkyen ɛyɛ ahomakye no mmienu ɛna nteɛ baa sɛ saa krakye no adwane yɛ no wɔde pragea no abobɔ yia no kɔɔyɛ no ɔkɔtɔn abobɔ yia no ɛde gye 20 million ɛti ne botae no nyinaa sɛ ɔpɛ pragea no ɔpɛ adwane abobɔ yia no ɔpɛ ɛyɛ adeɛ a wɔayɛ bi da according to information yɛdi kan gada ba fie ha no no sɛ wɔayɛ bi da abisɛ kɔ Facebook na kɔhwɛ abanteɛ no odi saa nsɛmfoɔ no abacha kɔ Facebook nhyira 104.5 abacha kɔhwɛ Sani Abacha obi ɔno obi di president wudi kum wɔno na da so a wɔde tri aboy bi ɛda hɔ no wɔtwa ne laugh saa na da hɔ wɔn na da hɔ no wɔhwɛ ne nsa wɔhye sɛ wɔhwɛ na no na kwana no de wotum so wɔhye o wotum so wɔhye ha hwɛ na no na hwɛ ne nsa de hwɛ ne nsa no kora kyerɛ sɛ na mama nkyerɛ baabi a babɛkyere no na wa asafo bia no ya na mase ɛna de mo yɛ adeɛ baako odi bɔne no nyina wie baabi a odwane bɛhyɛ yɛ no ɛyɛ asafo bibim ɛna ɔde sika no baa yɛ a ɔde bɛdi ma na ahomakye mmeranteɛ no ɛhɔ no kɔhyɛ yɛ ɔde akɔwe ma bra ɔkɔɔyɛ no na 7 preduasa ɔmkɔɔyɛ no na ɔde sika no bi atɔ ɛyɛ wii yɛ a wagye nsa ɛsi hɔ nom ɛno ɛna mmeranteɛ maako 7 ɛfiri ɛyɛ aduman hɔ ɛbae sɛ ɔmo ba bɛfa no ɛde na kɔɔ na mmeranteɛ sɛ da bi yɛne ɛkɔhu video no ɛne picture no wɔ nhyira fm ne ɛfrɛ m ka kyerɛ mu nti saa deɛ ayisa mo yɛ 30 million ansa nom sɛ da bi 30 million de yɛnya ɛna mo so munya deɛ ne ɛbɛmɛ no dwane ɛna mmeranteɛ kikirikiri na mo pɛ 10 million de ma bibiri fɔ no according to mmeranteɛ a ɛkɔɔ hɔ nom no na ɔmo da afɔ mo gye krakye tɔ ɔmo gye krakye na ɔmo de no ta taxi mu ano ɛna mo busa na mo bɔ tae ɛne sɛe ɛna ɔmo so ne kwasɛm ni sɛdeɛ ɔde yɛ nua no kasaa ne nkɛkɔ na duman na bra yɛ fa ɛna anti robbery for no police team no ɛbɛm bɛgye no ɛde ne kɔɔyɛ me ne ɔkasa yɛ krakye no ɔkɔdeɛ police station no kɔdu police station no ɛna ɔsii cross ɛna ɔsɛ aposifoɔ mɛdɛmambom ɛnya me nko a ɛna mekɔɔyɛ na me ne krakye baako a yɛfrɛ ne mafia ɔno no pra boabugya wɔne bɛboa me a bɛtumi kum nkodaa no ɛkyɛn baabi a yɛtɔn ɛyɛ abobo yanta abobo ya mebɛtɔn no wɔ ɛyɛ wode w'ani kyerɛ asan hɔ no mu a ɛhɔ ɛna wɔbɛtɔn abobo ya no na deɛ ɛtɛ nyinaa ne sɛ pragea no anaasɛ abobo ya no ɔbɛyɛ no 20 million kora ɔde sika no wɔgye yɛ no ɛno bi na ɔmo ba bibim hɔ a na wɔde hyɛ hɔ no ɛno na mmeranteɛ sɛ ɛnyɛ mafia asɛm sie ne na nenam ɛno na kora me na metɔn mu ɛma mafia di bi no mafia na ɔka no ho ne di mafia na ɔno kɔdi bɔne no wɔne aberanteɛ ne kasa afie ha no wɔne ne kɔba ɛyɛ bibia bom that means ɔmo
ku amanfo adwo moto daa yes adwuma mu dia na de wo myan se mafia no di o machi no adwene a enem koma enu mbedi ne akwankyere be mu no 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 afra baacha no aka kire no it's about chance ko duru ayekode police station ano ene wo see cross enye wo mu a samne nkwa no so ko ato na nanem wonse edo it wo see cross no wo se mekam no kure we nya me nko a enem ko di bone no ne mo me mafia ene kokoye sa bone no onempo ene boa me a bobo ya no mede ba alaba ya mba beton ya ehun sika ne binti me no ka se CID me no ka se CID aya abacha ena print so aya mafia ono pra bobuja no me no ka se CID no o kwadi omu nyina o kwadi police station omo boa na posifo hwehwe mu no awie peye e wo honom anu so kokoma o ma me no won kran obeduru enura ya ono so aba o mu nyina no hwese akoda ya woda ho yi o ko mo betimi abata so no so akoda we de woda ho no mum epra chen de wo wu no de woda ho no mum de woda ho no epra de we ya wawu ya woda ho yi ai twali tiri no de woda ho no prase de woda ho no epra o me no ha na epani de woda ho no de omu de omu ye no don na epani hospital no on na friend kwabra yanchira no ono 18 years wona chi abobo ya no na onso mo confirm koda kan ho se de be o mbebo no it one my friend kwambo ache 14 years ni ni anna na so no so na yanuafo na aroso mo se sa de oda hospital no next step father ne ba ene eye kwambo ache ana kwambo ache so step mother ene die so ba so ne obi ade ba ko be ware nti eye anuafo enom ko ya oye no sei akwakosi ewo nwura ho no ma me no ka sei eye kwambo ache no wono na da ho akwadi sei eye sika bie ni trim sa bacha ede se kan bie ni trim ene na ne hu ene na sumu a wokunu ya wo twa abode de no magu no so ebre ben ene wodada om so odo mu ko faja eye kwasi ada no ebo no nan no eye dwuma omudi se eba o se dwane fo choba afo no obi omko bu eja egu ba bi na makotwe ma eto odi omo ntente to no mo ko no ene oka kire eye ba ko so onkoto eye drink empamere no eto no ba ye na yeketo yi ba ye no no atwetwa we na ma we na yemre eto odwane ene odi na chi no obetia no so wa ha obi twa no kunu we no ene odne che nwura bi mu twa nwura de gu no so kwasi ada esubrante me to ahomache ne nyina no aburufu ni abo ba kuna ono so da no tibasa na omunyina ka afu no ka nwura mu ho tiwa ne kopie wo mo so adechi no mo maaye no ena ombo dawuro mo to mo gu aya duman mfom kwan so ene ba bi a omo hu se omo kono praye abobo ya afo no ekokoye adwuma no ena omkoya na wono da ho a omo de no koye ene wo kire se nti wono koye na cheche wono so nwuye no nwuye video ya na tinso no buo mu nyina wo fom tinso no buo mu nyina wo fom Jesus na we se wo hu se atwa unua eda ba bi na so atwa wo unya hoden ko ade asa ensuo to unda ba bia obi abefra unya hoden abesori enti shano so se abanti pa hena ni mu na no also na damfo pa ni akoda ya odafo mu ede nua pani de sa akoda kora na so na mafia nso so adamfo no catch ni ne ka se afia na namfo no na ede na wusa nti we ya namfo faku na aye sa adwuma no hey eno da kora wo se wonno na to aduane ede ma mafia no di ye adion esemu adion soro de oben na sa kwa we se nti na sanya ba ka we ntimi nkan na abobo ye okoto na chi abanti we pa obeka so esa instant justice de nye na mo hwe sa niam bi pa obi di sansem fun se pa na me anim na oba pa na ye ni se ya sika onya nyina ko ewi mesi wadi bia se wadi akwesi ntwedwa ho no wo hwe wabuse tam wadi akwesi ntwedwa wa hwe ma ba na no me do police station wasi cross anapai na nya gise go se mante no mante sam mante nso ne ba ya omtin ko mudi ni do omko ya na saade na ebu ko omka so mkokunu ba do de ye omno no nua no ona o bi nti do yo wie na se wonya nkwade a wonya omso wona ntia kema na anti robbery for no e ba na do o man fa na nko akiri kakra dabi se bibi phone delay wo mo 30 million no bibi phone so mbeje no that times e bi ni ho mo ka mo nsa asena so mo so nya 10 million na de ma aye bibi ntu afa no ho adi me no ka se wa ban ho to ma nya no hwe e wo mo anya no hwe obi amona sum afa no ho free ko na na nkade we pa kamo chini se ya ansani na nya mmara asemu a obeka ya nya mmara asemu a abobo ya wi ade
wɔyɛ adeɛ paa wɔ pom hɔ wɔno deɛ sɛ nkɔfo bi abobɔ yɛ awotɔ no mona baabi a ɛhyɛ biaa no wɔba onim kwan bɛfa so afa no ɔtoto ne tae koraa no a onim kwan bɛfa so deɛ ɛne pani baako a asɛm ba a wɔdi akyiri paa pani a sɛbi mpɛredua sɛ ka ɛbɛ nyina da no so no Nana Kofi ɛne ne nim nkɔmmɔ sisi a ogyina so okay Nana Kofi ma adwoe hello me do so me pa to me sɛ frɔ sɛ hello Monsan emmu bio na yenhwe sɛ na homa no emu eyi chichi aha me patro so di ne yesɛn Kofi nana ana Kofi ne yenye nana da bi Kofi nana ani na obi ani yo Kofi nana eba ne sɛn nana kyeremu the pastor a fat and one of them will be some young. And who come on the idea the freeway? Main friend say on the 3rd of October. Anna, the Copa, the Coto Abubu Yadi. Ebai, Colombia, I know what it. The number couldn't have a few issue. It's a Coba said, after me here, the call for Mana. So we can't say coffee jacket with man and not around the coffee man. If you know no question, they Anna the cookroom, ma me do fintem. The banana and Colana Liffy, Abubi honestly fee. Number time they listen and Colana way. From the Munkofa speaker and call a jam one more mano. Now the train, and the Cobo Ben and watch it, and Colana so much job in his the African and Collector Clay. The Mamma call. You can call him Colana, my home on the father. He doesn't tell me to Cassiano, a Jim, you can and on the copper linear about Cotaxi say, yes, I'm Colana. If you call, what you say, I call the police for now. I think Colana for no, it's my wood, by a coroner. Roti Fonse or Munchi, the artifact, if the number of hours of who be your most ready. Imagine to be a different than a grow class or no car he grow coffee. And also, do it me just had the same report ma he go police. Now, so we done a number or Emma. In the bedroom piano, Anna, obedient workers say, or was up done to the friend Abacha, actually Abubo Yanis. And Abacha, okay. And the son of the American about the field, and you could say, or if I would then on a call. You're quite now when you hope, it is also for you. Or for the Akachadin. You are not doing what you are so. The police man say, you don't know the number, none of my number, MI. Your friend, Elena Casa. One of the Casa was say, one of the one is the Lanco Sajani. Woman young, into a young family. And she and the combat 84, it's very 12 o'clock. I don't know money, any man, and I need about the fellow, my family. I'm here. Here, about a can already down for other places. It's I dare turn upon the confirmation of the square announcement. I don't know what's the first week, and also the confirmation say, and Colorado will first week. Yes, I saw no, who's me come over here, and this time for a year for us, and come to a year for there. I didn't phone now. I have half for my phone. Now they go to a car, coming for. The court will come to you for 1 hour. I didn't know for it. Oman, O'Brien, father and son, say you can't secure double job. If you are sorry to call them because of the phone up, I don't know if you don't believe. It's a man called the police station. That's why I report. The real report now, I say, you have to also get the 10 years, was just and one. But I heard you, a chair was out there, police station, not the woman.
ebra mo frɛ yan saa abacha no ɔka kyerɛ mo sɛ omoto no ɛwɛn wa bi fa moto a ɛhwɛ akwai bisa nkora na sɛm nkora ni sa bo mu yehu mo mpo na bi so ma sɛ because sɛ wo si wo bisa abacha sɛ wo ma no wɔ hefa nkora no the man wɔ hene aha no wɔ sɛ wo mo wɔ ana wɔ sɛ wo mo ja mo kɔ ko sɛ ja mo nya ko pɛto ja mo kwa mo na mokɔ wuram hɔ no na moto ni hɔ ana obi ka kyerɛ sɛ ohu sɛ abacha te woto no so ubisa no ho asɛm ne pa to de ya ni bibia sɛ ɔde ko wuram na mo ne pa ta so na di o ya so ya bobo ya abacha no ai abobo ya dodo sɛ na mo tete sɛ wa wia no wɔ mpatam aduma ha me papa na re ne ekoto mu obewia okoto sika hand ako ba obewia de che etine ma me koto obi betia aka nti ne ma me nim dwumadi a wodi no ho hu ejitum na ada no mo hu saa ne ma wo ye nyina dada nyina mo mfa police fo nche no kosi sɛ wokodi awuwe nigra eja aye community ni jato jini de ka jato sama nyi ka ho ne ma me se aje ni kwa na pa no obi tia no tia mo na je media ba na ni ka nti de wa wo hene koto ba ya moto mu na obewia koye no eno oto be sha na mu na de mu no de o ma anye no de dada no de o ma no to apa no be ka na ada na odi ka wia ba ko no wo be oye kromfo de na wo hu so akoton ade so on ton mpodi a ana so won ton yem maje ma ade wo so de wakoton wadi sika no moja no wasa be fam de to so mienu mo sai akodwatoa abepa cho mosi community no jamenka dwantoa moja manaka on sa fe odi awi te say dwantoa be san bo mu be jai nura awu die na se be tuna me na me pacho gina ye kakra ma yese ba bi awo no awu die nura me gina fie kan ye awu die o gina fie kan ye o on say yesi eja de mefa ena de mefa eno a na de kro no ba o enya hwe na wo mpra ba se wo che eno sa se enya hwe o mikofa bakra awe ye beka wonim se okumo bi a edan adwato ya na bebem ka se mfiti ase na no mo che no mo me discipline no yadna ko gina mra num yadman be se bia 3 months kura wakoba wo se da bi se prison ho nye de obegya nsamfo a wodi enne hwe se waku nipa hwe nipa trimu se kan mo bi sa no wo se tre no wono na de sika ne bia mu sa no hello nana me pa to sabra bi sika no nti mo bu sa no wo so wono na de sika ne bia kura ne trimu sa no ni age no question say saa no approach for some because of the menu na ana smart media Edin se sa akura no da hospital no ya sabia no what say ye ho na nkwa dum ene ne ko bi na watinya sorry na omo ka sa omo ha ko hwe ni tina ye operation binti this a tell what man parliament think what se otimi kasa le pa twan what the statement the patrol say on what the statement I'm a police what train na no asem the batran na no asem no obetima kamu kakra che wo se ba ne sen o say about the fan say o mi nko feja enti odine ko twa nsuo bi koyi ba konko le tani ho o san de ba no le jani ho enti the third one no alo kan say o mi nko kokko na no o jabi go nko saya no enti akwanse o sisa ajana bi ko abubu yeruma ayayema enti ohun ne yan say bibia ba na oda fo ohun bibia bia kwa take the time nti wono de na chese wono ye ball no ho ne de wo hu hwi bio nti kwa fa so kra oku ni nua we ni kra de wo hu hu enti so kese na to ni na bo kwa no wire mo pacho
na kyerɛ sɛ odi ka bɔ wi ansa na wo ku baako no hanti obo we no ansa na mo Edion nana yɛda ase pii wae Kofi Nana yɛda ase na no so da masi yo Kofi Nana me stress na mam fama de sɛ dem to me stress ma edumamai ama ya nyen sɛ ahensɛm nene okoto sa abo bi tiri okoso akache nse sɔre yeso nse sɔre ne so ene ana odi adi obi ba ma akwa ne kɔ ne nsa menchi wa bra obi nim dia ka akwa ne bɛyɛ no sɛ Ghana man no sɛ man mo ma yi na nkamom na asotwi bi e fata abacha no ye fata no nana Kofi Nana yɛda ase wae that means obo we no better form into attack back the other one to just we did any subrinti the course will be a room one who be into one so one in the coin into obo we not just about a quenim said we did catch and woo to cool no akwane wicked see me be corner once nanano una need come obi ya the entire kasa no was a chira o me de ka kire wo se kratch no obi a ade opa ne se wo hu se okoto pragia na abobo ya amo no ofa pe na yo anso be che no a asam kwa police station no na gatwa gatwa ne banana ade no ofa no yakoto anu bi e de abronti ma kratch tirim ye no de oton so wi a ida se okofre nkofo wa aboboja na wa be hye be bia na obaye no na na asam wo ka no o nyina so nti a wode ka sa se we ne de hwe na oma me ye na ahensem ese we awudi de duman na uti aboboja uti area ho na nsem hunu bi sesi sabi na be so be na ahensem sabi ahensem be ne wo we ahensem ne fa be na ya ekoyi we ho ahensem scratcher sabi otutwa nko de hwe ne nanim na hwe ne nsa na ne mawre ne nsam den ne mawre na ai green no na no tum scratch we yedi na chiko pacho when you be a dear chiko pacho obi a no notorious pragia criminal we criminal wono de pragia awudi ase wadi ayenche no kan wontumi mfa kuma se nyina me se obebom oba ha obehwe ma fofu apostle akodi nti twa nipa bi se kai apostle akodi nti wono ma fa no anase monday omfo bom na alaba ba bi omfa pragia ombeton no some customer e wa alaba yes according to onu emu no say mafia ene ko kire the dealer woton pragia no e de ma no ana abobo ya ande ma no ofu isa we so what you say utimfa pragia the free man wo beton 20 million to bibi na pragia no pragia bo pragia se pragia wan to kranya pragia so nyeda da papa no so to man da be 3 October ya no so to pragia no ma wo mu pragia oto no mu na se etwam over 40,000 Ghana cedis 45 etwam 40,000 Ghana cedis pragia wa ba beton say 45,000 wa beton say what you say 2,000 Ghana cedis what is bibi what have do no bibi ma odi TDB ma we mo kra voice no okay say be radio sunti mo chire sa mo no on mo nam number police kama mo chire ma mo no mo de ma police o de mo no man adekodo e be atayo so fu hwe mi de ma hu bi pe hwe adekodo nko ye no ye the same so ogidi brown so kutani uko towa obeto no be abe 6,000 Ghana cedis na watwe se kind de si wo so na wagye phone na free sem na the phone akwa gi bia 500 Ghana cedis 200 Ghana cedis no twa se kind unfimu na no ite junction he ye nipa baako okọ na guy bi di ka be san no to okọ na nima no we wan so Ghana san akwa ba o hia no guy ni duru no yi se kan sei no de shred boy no film sei Akwasi Debra no de shred no film sei waje do ko ana say we wadwen say wo tie mu a on boys tu no mo wachi na ofri ban o mo kama on tu no so we ni mo no mo jira ono on se bijira nyina o mayi obani o mo spy wo ye ke me twa on fe fa de ne bra dina boko winim na wa che wo tie tie ma oduru ha o mo no jira ho
no dane phone ma omoboko ye ni obi di hie firi kire he ba ahomache oba ba ye news anopa yaje se menhie nchi he ya yire no tiboto so ade niema ne ba de twa ne nsa ma ne nsa mogya ba na ni nyina mogya oje we mu ana yesa ade motofo ya moto na oda hi we mu ana yesa ade no ne sekura wontimi nchiyo eso ku bi de hye kwa we mu ana di sansem fu no no we hweto to na wa di sansem wa ye sansem fu we se ni wa tutu nkente adan me na kofa bo ntimi papa chew ye beto wa ade dia ma we ya hwero bi nkwa no na ye di kro na ye mia ya ya kwa wa da ho yi na kwa we fa so be dem ontimi nya adwuma den bia obi ade se kan on bantan to ebe dey what ma ye ni tinu ye twa timu a ye timu abacha papa abacha to so akra na yenko abusu ko Facebook se me de mafia ye de mafia beto sisi abacha ya ye kana asemi se ode se na president bi Sani Abacha ho Sani Abacha we de ono ne de ode kromfo Abacha wudini Abacha otwetwe nipa mienu baako de store na oguso elo yenim de ebekọ akosi na chese nyanya mekra na bo aye akra we say survive ya ka Abacha be di na se da bi no because ubi ani dance die bia o ye ni enso o so the video no so twabode ani ngodo no tumura mu no so twa mu na kata won so se de wo sie wo no wo ho no mo ante wo de wo twam na sa ade bi kwa ne bon a wo de wo no sa ponchi bi enso buo mu nyina so brantam ni nyina bu nkura no e wo wura mu ho no so de wa mu no kwa enso ne toye no ana am na mu enso na buo ano enso ne toye no am na mu se enso na nto a ka boy ne bewu no ka ne ho e buo kura ba hwe no tum ne ne ma kura ko ba hwe enso ni nti taxi ano ene ayi sa e mo sie mu on ye ka ne se nipa bi se ye chi na me mu na enka wo dan da bi on ti am ti mo chi na ma mo no enka wo dan ti ya wo nua na bi odi memo no na mo do bone na odi ye no mo repeat bone wo de mo no mo chiri sia mo nya ne hwe wo de mo fa no police mo na mo de mo ye why ya twisika de si so si umfida ka de ka wo beti ase nana ya bi ma joy so boko de boko edi o yo ba ta na sa di we tu a de pa na be ko mo so be do mo adidi asem we to abaye de obata ma no onim se bone nsuma wo ade bia obaye na asase su bia no obebu ho akonta se nipa da sane wutimi koye saade we ya ojira bia we we no bia na nsa ya ye de ye hyemerase nya Ghana ha de anka ja wonya anu a nanka o ja ni bi na ewiase no na moja ka go anu ode o se kwan ye fa so ayache no na wutimu se waye niema na che ehwa side no yesa bia mgina radio kakra wo ho aye so bia ayira ho saa ezo ni oba bia na che se Akwasi be Akwasi behanu o ya bonsam ankasa Abacha ai na wuti wiase na wusu be ye we ya hwe na ya dwuma ye ehu o because one hwe ya ubu betu ewe anytime eti boni bia eso a wode ba ho no ese wutwitwa so na wo pamma no ko sika efo se woni akoma a bi se sika duro wo be ko ne awo moja ne ade Nigeria ho na mo se ho no de mutu ya sa anema no na Ghana ha de ansana obi be ba ha na wo so ka moja gode na ya hansuo ni nyina ya wad Shemeba ayi na no sui sa side ana ne car na ode kwahwe ye na nsuo no oye Boafo pa eye bridge etu odi hwi mu no na esanka car ni nyina ne akora ne kwahwe nsuo no eso nsuo ni timi yi no ma car no opia ya de koto dua bia ni so te ba ni mu na ase ya na me ntimi nye na return for them itimi jiri se ho nsuo no na aboa ye ya etimi ache aisa wudini na wuti wiase na so so di boni we na odi boni wo ntamo wache wa yache ne dwumadi ya no ne se na hwadwo wo ho fa wiamo ase asama wa yesi hey obi ayira ye be hwe ye hu no
na me ka se jama se na case bi see obi kwa fo ekokum me fie eburu fie duni bi kokum obi no obi a ya hu no a ebe ye dede na jama se so me ma wo pa na me ma no ne police for nye yize wo ho mo kura adwane ja mo dan ai jama se mo so mo do mo mpre it wa kunu dia yesu ebe ku bi some came say ya ko be 10 years pipe police for the adwane ja dan em say na se ano mo aba wo what de unti ho me ma wo te jama so kan sem bi da bia wa se ukurum ho no ba bia abantie baako ana ni nua di ni bone ni nua na abobɔ no kakra na so on the mfi no obaba be police report obaka cha police for mfi no asamai maka oba report ya police for say ye nya kwanko wa akɔche de fa bra no sa mo hwɛ me okwa abeso me kukuna ba okwa abeso okɔ hokokuru no no asa ba e be ka chense makukuna okwa abeso ana wane no em sense ho eye tobe story na me Africa kra eti eba asa no na kwa no so timeche no de aba bobɔ no hwa ni be maso eti ana oba police station be ka chense say no wa ye me no so fa kwase asem firi ho ode ohun wedi ade abɔ me hwa so ntimi hwa adie tikote no ho moja ahon pafo no ode akyerɛ mu a yesi we die ye nka no na kyerɛ sɛ na ho ode timi no no sɛ ne mekɔ onyima no so be sɛ kan no ka sɛ mekɔ akukuna ba so twa abɛ no a wo ba no na odi see no nje yize edion won so ondo twa no kra ka kyerɛ sɛ misuma makuma makuna ba sɛ mo simu ntimi nya ho Edio eto mo ye na ropa no ohye ye kumawu don timi ko dis ha enyina brem sem wo ye o da bi what there e fa wono mo sa sem de se kumawu na ka dia nka akronfo akoye na de na akoma police ensi o muso be sie wu bi na teka o so wo bom nwura ni obi akọ baby wa mo ohye me se bi jama se de enye yize o jo ye de no ko to sense akobɔ no kakwa ya ta police akobɔ me ma wo ho aba kokum no what be da we wo de ne backrow be sai bi ozo for asante no we de so on sama ne say ni so for ba mi ntie we ya obo ho asa obepia ba no kwase asem oba be di no ho ano ode nyam na mabe na mi tie obi die oko pleasing and obi no de kwase obi ko ma obi aduan no kotie na asem o se oye ne mobo and opelo ya de ma no opie ba ya baba wa ne twempra wo baako o se sa counterfeit sika and oto baba wa ne se wontimi okobo amane wa budu sa imagine na we asem we say sese wo tena fie mo na aduane di kwase we sese mo na aduane di o sese wo do police station no asiko so man ko sese wo mo na aduane di no nim se boys ni be finish no kwa so kwase we sese wo mo na aduane di na me mmiremu obi o ne maame na mebremu no so ya na otuaka se maame no antimi ehunu se de me ba we ye nye meko ko report to ma police nche no onko dem na okoye ba na maame a wo de akora we ba ya o ya ade we no na okoton okofa bobo ya na okopesika na de betua okofa bobo ya na okopesika na de betua obekom kura maame ne se okakukuton obekom te koko no okaton odi chia se bi kwa ka we kwasi odi chia nkwase aka we si karaka bio beko sisa ko otuto koko me so nkwase asem so mi baby na ni kru ewa maniane obu bi ema na abunu me kai se waka sa so na nti ma me nka ma na ya bi de ono so onye o enye so onye o no kre no kre kwasi na ya bi na ne ba oba na obi awo aba ema no wa bruchi nti o na de ba na frɛ boga no waka oyale me ba na yare oba no send this ka say na ya bi to nyina ne akrache na so agibi da bia wo ba kranche wo bu unyi receipt da bia akrai be bay frogis ka to unyi receipt oboa
no kwasi bi akwete to so no kro hwe ma me ka se me cho so Jimmy ofra na ire ofra no aka je so ma me so bo o ma me so kwasi da bi o no kro ade no me nso so o ti ma etimi kan sa de na me keke ya anka kro en kodusa na kwasi ade asan ma we ho ne se ohini tutuntuma akodi ensamfu we ati no yo hene ohina nka wo pe asumdue ade ma wo man na obi akowi abobo ya na otutu ntuma sa me kopa chew ya koto de abra nipa no na oni ade am ya ne senka fa wo hene na na ne wo fa ase ne babia kono na ya na nka ya ye ni se de ya ewe ade ani no ade pa no ya ba shabone na akona ni na onu mo so ayenka na was we bibi ho what team tu bibi ho de ko say ayume na nka scan beson that day na 2000 ne besa asafo ni VIP ho no mo ni opposite ani na hwe animu e mo chi ho a ho boso pa ya udu ho no mo a akola 14 years from 13 14 15 16 17 18 eko omu nyina wanimu a omo charge ebo tutu bra ho okay ene so hodu ko bi ma no me nkrofo bi omo ba me ho anajo etu omo ba omo firi ayi ewachiri no mo abeso yo to papa ne so omo ti waya no mo achikosuere o so na obi abo na peti o me enko no se yankwa ye etu papa mo ba ka na me busa no mo se ade no o se me yankwa ne yankwa ye wo se wo hunu bi da se o ba be se ti free be ma se me yankwa ye ya be se every 13 14 15 sa ekọ enfie we ko no ko na ko eye wi koke dot niema basa ediun okay so for santo no me da se tap send no wasa babio tap say yem fanto anim winim say o wabrochi na saa bosum ya yes free de koye yinum so we send free esika free abrochi de bidu Ghana o wabrochi na o send this car yesama 100% credit utimi di bibia o send this car ba ma onua no kwa kusi eye October ye 31st enti fa ho hyemanu ye na benya mfasodie pi e de free mu tap send papa no tap send ye number 1 send is free amana ne fabre unuanom simple scented shower gel bobodi ana ma wonsan ka bi semina udware a uhu ehwam udware ba huru puku bio shower ne say boom so feel fresh na body na kama semina de utwa no ato papa preko ade dware na ne pedua na efe ho ehwam simple scented shower gel food and drugs board agede atom upebi ato cosmetic shop bia benya bi anan dudu mu anwa free 0545 886006 0545 886006 na anu makasa nyame adom ara kwa herbal clinic nie dudu na friends NAC clinic Dr. Usu Kankam the blood group doctor I don't know na ba mo odura na wa hwe blood group ekura wansa na wa ma ho oduru ama ayankofo ha obi ade amrewo ubo ha no wonimu blood group eduro bia na ode ma eduro bia na wo nom doctor say ohwe blood group yie ansa na wa ma ho oduru titiri wo awo ni yade ana wa waye mre ewo mpamu mu nyina wo se mra na o ma ho oduru otwiti nyarewa hodo nipa pia ko wa kwedi adanse e de akire yen enam yade syphilis nom ene gonorrhea obi a wonya woto aso ya na twetwon se atika ibi kono muawo wonya prostate ya de pipe a show bemem obemre yayi e de ato ho hepatitis B ni C ni nyina no Dr. NAC etuhu anamo eyi free ni pedua no so o wa chiase antoa kwan so eye Daru Salam school no hona na opposite ana wo mo ewo ana se obefre Dr. NAC na na twetwe nkomo na waboa wo obema serious wusu adane wo serious ebio ne number ye 0598 311 311 0598 311 311 only Dr. NAC twetwe nkomo we Victory Assured Publications womo say si enkurai ko school yi no omo hia calculator papa
betimi dia calculate niema akora bie kusko calculator opɛ ɛyɛ scientific calculator a kyerɛ sɛ bibia wombi bo eno atiwe firi bi computer your friends ebu ho wo bo calculate kura calculator bu wo miemi aso na ani na bogu ani akora no obre osua de obre saa da bi kopɛ scientific calculator papa free Victory Assured Publications na woto calculator ifiri wo ho a ni asa chew adeɛ kama wo sa chew books ɛwɔ wo maso ye SHS foi moto wo mo twɛn dɛ mo maame nom awofo monfo mo nkɔi na mo nkoto mo mo your colors bia opibia ensusu ɛwɔ ho blue pink white ana ash na opɛ wɔn mo asɔkɔre mampɔn ɛyɛ Royal Foam Company no na chi hɔ no mo a wɔn bɛn CCC asɔre no ana sɛ ɔbɛfrɛ wɔn no ɛwɔ 0245 726 967 0245 726 967 na one wɔn ma twetwe enkommɔ yɛbɛgye so kama ama afei bibia ayɛ kama ɛde amawo na wonim sɛ World Vision Ghana and a Vision Fund Ghana tie mfa nto anim sɛ wɔn srew wɔn nka nkyerɛ obia sɛ ɔnkɔtrɛ TV so sɛ wɔn ma loan nti obi ka kyerɛ sɛ na World Vision Ghana for ma loan wɔn si nka nkyerɛ sɛ wɔn ma loan bia ɛwɔ TV so bia ye fee bi o charge fee bi na service we nti e betu say so omoboa obi obeye sad na chiri bia no TV so social media any other platforms no oboa wa okukudu o machidi a wa na opese yebuwo and yebuwo omusu husu obi yes adi bia ana obi didin World Vision Ghana and Vision Fund Ghana so malona ubetimi report on the police station be a bewo and answer obefre 0509 82 39 62 0509 82 39 62 na one one atwetwe nkomo peske si ebema ni pedua na ye fe opese oto ebo cheshe ne fefefe na se onufu ajusu opese mo na nya akese nufu no esa ano no opese girigina ho call bell ta na efre no call bell efrefre krr bema hu a na efrefre no tisi ho na sisi atade ni bema nzi hu a efe pa nti kona kwahwe nya ode ni bi ma opese shape ye dane na nye fe petro ana kutwa bi da ho bebo mpe ana se bema no sha opese ye ma no enye pafo na ye ma no kura anya tafu ti se wo ma ye be ye dia ma ena da bia meka no ena ye wudi twia no a ti fu na opia so epumamu atum say yes epumamu esim de ma na pepe ye opia enko no et wo twento enso wo de sa sa na waje aye so ba penfo no wo de yi nyina so na waje sa peskes bra ebe ye obema no ho adwuma kama ade amaw won mo kumase bantama gi run about no edan ya medlab wo no na chi ana wo mo ebo bra na ebe po ama oni pedua no asesa yare ahudo bi e ha wo no fa bedan wo mo na yentu ho na mo frepeske e wo 0530 122 500 0530 122 500 na woni wo no makasa jojo vodka mix eyensa esesa wonum bie utu ano na enwunu na de gu minim agbogbogbogbo bu se na fa minim kakra na ba odi so kakra adofo hia na nafo hia na mo pese mo paapia eye jojo vodka mix bia ka ho asem bia num bia ensen eye kama we free Oak Barrels PVT Limited enkran amasamai ana omo yedeba open dodo ato na wa 0553 959 654 0553 959 654 na woni wono etimi atwetwe enkomo insha community soccer quiz no baso na bia wo bia de na wonim wo abanti bia ogro oka sports wo asempa ho mumfa mra na o mejira manamu yebisa no question no answer question community kura mo be nkonim no 10,000 Ghana cedis and a day mamon. We bet me a friend number register 0245
594425 0245 594425 na woni wono atwetwe nkomo yeba na yama etiefo mo nsusu mu kwan na mabamu bi na afa yeba yeba ba ma adwo asem no so inspector wono timi twese etu po na de echi kromfo na koma no kura wono twitwu bo bi na wabio de ewia de a oba be chie no ono bi ene boni a ono wanya akoma wadi tu esi nso abontu nti kudu police station wa ugidie pa de ko hono ene sen eya asem nti mu chi kromfo no bi wo hono ma do wakuni pase na mamo no wa na mde no ko police station me ba sisi a 0322083581 83582 83583 83584 yemfa we ye ba chi for bobebam kakra no say ya nukuro say nya nukuro nipa me waso mi mu a ma mo na nsu na 4 days mani anka nwuso de ni kwa sa meje me ho achinyi sanse chinyiji akoko nyankopon bo ya chinyiji akoko eti ma nkwa yie no ase eti ma nkwa ase no ana abusuan nyina ase ade nti na ma me yie na se madwuma si fie nanim ampa nso menyi wo mu boni aye na now nipa wa begina me aye me ho ade na wawu na ma ase nto mbo odwa de me gina abadwu ma papa no a okaso ma me madwuma me kunu bisa no se ade nti na ma adwo me kunu ofa no tu yesu musu bedwum osun bedwum ese sun osun ye nyina no se me kunu akobisa ansa ade nti na so ma me madwuma nto osun ye no te be me nsu wana no fa se ba akosole osikurase ni ba we ya no hu fi no kankan we nti ubedidi mi wo atem nti me gina bedwum me kabuo na se na me se gumachi ipa ye mma ontwa me hu hia eti ho anom ka chere me se mempa ma me ne chew na omu betume nti obi aka de opechere me ne no ka se obetu om sasa afre na busu se mama eye no bi me ma me che di nti ama ma bi ti ma me mo ba ye no na obi asa kan sa fe do om se me so om ya bayifo na bayifo fi so de ntina mobila enti no ya bayifo me peja me om ma me fa madwuma ensi fi om mpe bi fi ho ti ho ne papa ne se tu yesu mu se sun bi papa sa papa na da kakra no wosu asa wasi mi kuna be ka chen se o ma mi mi madwuma eti no na mi ku ka se onu so betimi de ne ho atoto no na onu so fifia ha bi ni sa ka se na mi ku ka ye no kaseti ama no enti no ni sun na na osu eti o mu ka asem ni wi o mu tu asem che na mebusuafo ba ye no ana obi a sa ka do peche mi oba mefo ka do mo mpe obi a ye me se do pe no me se me mpo o mo chew e pa obi a chew no mo se papa ne se de osu ye ne se me papa na abeji wa wu na abeji na bi hu ye unsa no sa na na afi wanya fidie ni ya ma me haje for say from Sule Abu say okay eje Sule na ufiri na bae presente achim yoso akuti ase yoso kokwa na si mpatam won
Okay. Agogo. Agogo kwa bia ha wo fa ho si fi jase. Oh, okay. Fifi ho. Me po musa. Honest. Okay. Me. When you say? No 65. Hey, you know ho fo. Jebu. Na mai say? May 7. Hey. Penyenya say? Penyina no man go school ndene ni dated ndamitrim. Ejabu. Na June mo ba date of birth? Ma twere ni na nimitrim. Men fangu mitrim. Men timi sum fangu mitrim. Me kana kuraya. Ade no ntimi. School P1 kurama anko bi. Onu phone number. Phone number de bini. Na ade na any oba. De bindi fangu mitrim. Entimi ko. What transfer the beshim zu nche. So enye yi. Kana sa so anye yi. Yo, ejabu ya hayi ne wo, ye de beko. Enyumre asembe na ade abedan. Yo, enyumre de beko. Asembe me de binam. Sama me de nam ne se me bana ayira. Eye busumi nso yam da to sunum. Sada no na yakoside. Ye de padie na de ku okurum. Demre mi sore me fam se kan me ko. Ma dom mo so wo fikiro. Ma fa pan fo so mo ndia mo no ma mo ntimma. Ana me ka kire me yire se onkutu mo no yede. E ma pan fo ntim. Ana me wa abaya no so ono so ko SS or SS2 kura satam so no ma makwan ma na bafie. Ono me nana ke to ba ko no mo ofie. Nto ma mi so ko tu mo no ka kire abaya na se o prawia soja no aduane ni enye bindi. Ana o si yu. Nto prawia ye no ana ni me nana na ya kokuru nkuku. Ana baya na be soja no se a ija odi so ro kura jare so sonte. Yeso kuru na e wono ye wo kuru to e danwura no kuku bia no. Ana o fa se kan se okope jamba ba. No dia be gusoro. O dia be so jano. Ano papa no ende okoye ne de. Satam kura de non sia kura mbom fie na me de me kode daada. Ndine ma mi so ko se ho tu mo no ma wo mo na nko bo lebe na on TV no se ende oba fie be hese. Oye aduane bi oba ya oni ho ana obusa akola se na asa ya se won so je no aduane no wan. Ana o se ma o prewie ya o fa se kan se okobuja no okoya no o mai. Ana ma mi no so di emirika wuro okuku na so wa ugina fie ho kura no mu bubuja etwetwa kura wote. Ma mi di emirika koya ampa jana ya bu kuku jana ka kregu ho. Uhunu bia ugina ho di no ti so bi so twetwa. Ana o ti nka no fa ho se ne oduru ho na boy bi na ho na obusa boy ne se anawa hunu abaya bi o ha obubuja o se dabe mpache o dabe mi hu bi o ha. Ende mi yire se wo ka pacha no to so a ande ya sana mi yire sa ba fie no o fa phone frame wo fum na mi dimnika ba na e de wuru akoko na sende ma hunu fi te ya sana mi sa mpayin fo so wo kuro mi hia se mko bo mama ne so pie bo ntena no wamba de no ko no wa ko wuru ma wo mba ne de me mfa nto mo ho so ne mko bo mi fie ro so ama ne ampa mi fie ro so ma wo ye ko bo da wuru ende yimrende mrente pie ana binum se motia binum se fa ye wuro mo ya hunu fe ade chi ye ku esada de frɛ police fo mo ba ye de ombe ye bia ade chi ye san wuro mu ya hunu fe ne ye ko ye kis ende nante de spirit satam de manante ya bise motia mo ko ye chase no wo hiva awo ekutu aso hwa police station wa hone ye ko ye kis de ye bibia Tende omuri tu Facebook ra. Asa de my keys. Kongo. Keys FM. Keys FM. Kongo. Keys Radio. Omo ya announcement. Me former station. Ana sort. Agogo. Ende omo sa de ko ya announcement nyina. Ende kine de mi kine be si samre ye hu hwe. Nti no kira mba. Please report na mode atoso no nti asema aye papa yi kan no kretrudo se ne ba no ayira 20 years ne mfie no onya mfie aduo no papa hunu nipa dua na ono odatiante ne se onyini ne fi wono police for no tu ho na mo bia o mo tu ho na mo bia abaya no ne da so no Abia for akra na yedna to so no. So no a. Ono a 20 years. O SS2.
ono kura oye frasin design masa Thomas ya mana ya makwa kura na oba fie kura o masa o ha o sante ne nchansua de pam July mu no yira 5th July abaya ne yedna to so no ne Ghana Police report ne nyina aka ho bi di adanse sampa akwara na yira 5th July until July August September bosom miensani munhu no yehu ma ye de mbeye October mu ne we ho until bosom 9 no yeko 9 se busum we so na 5 no na no be ka until bosom 9 ana ana munhu yehu no na ediya na mai afa ho sunsum famu because so ka say simotia na afa kwada sunsum fam de maye bia honam fam maye bia okay honam de ende wachini bia okay sunsum fam de na oye sunsum fam so de manante kekra so me hu hwe ko ba bia ye so woni pansan nde nanti amede nam na kwa ye si ni pansan nipa bi na achi no nipa o woni pansan nipa ho anya ande me hu nte ba sa no meme sa ba chiri ya no boy na ye akola na yire ano wo fom ha me yire kwato no anene na watwe pepepe mbeto no ende no anhume kasa no waka de ne mo hire mate dia me duru no ha me ti kasa na minu pe na me ti de to me tirim o se mun kwa kuta me mo ye vro fo akora me jem mo bewu na samsi ya mo de ko FM su nyina kwa nanti nyina na akosi san mi jino di na be sim tiri na mbusa mo se na yo so ha kura yete na sambe na ba ya de ko FM so mi hu bi ana me se na me masam me bana sam na ba ya me de ko FM so na se wajina ho aka sa sam we dia ene de o mo kan de na akola na yira wo ho no bi ni de ene metima ka se unim hu bi ene no no me fresa mulma mbo na mare se dia matini ana da no so akola na yira no so no sa boy no so na na wo fu mo ana se munu manse ya sa de ande men ko bo police fu amane ampa mituna mon ko bo ma mane awo akutia so na panyin so ya se sa sam we so de se ba sa de ande dwara ne fiere no ko bo na mane ana se dwara memra ne yanko agugu nkasa nkasa panyin no ho ko bo na mane dwara so ampa mituna ko no ho ma men no ko agugu no ko bo panyin no mane ana panyin se mende men ko na on ba be hwe no mahunu de ya na de me kan me wadanse wo na me se yanko pon se yanka no kore me ni adanse wo se mahu se akola na wo no ho na mbom se akola na yira ya no wo fumo na ma san tika se we firi nanum ho no enti na me de ma susu se unim hu bi na me de nye se bia mahu se akola na kuta no na police ni se o panyin na se yo nti me de mba ya no mo se me nko mo je mbibia se me nko omba ba omba frem ampa di ma fieda enyimre no mo frem se o mo ba ampa ya sa no mo se me hwe se kwara na o ha na me hwe na mfu so ho ono mo se me mpa obi na mbo committee fo ma na ya na nipa ba ko be bo am de police fo ba na ya ko chi no no ene be hwe tem didie wo yo so ho hwan di watem sa boy na busia fo no obesin tani aboa tani kwa sia mo ho kankan wo ba na yira de dadara fere wo ba be chimi nipa se me ba na nim ho bi ende man tundusu committee ni kura e ka hono kura na wo se wore san kura onye committee bi eduman na abantie yesi friend abacha watimi atwe sekan atwetwa nipa tirim pa mesi also ese nipa ne ya wansane na otwa no tidodi ka twa no de otofom tim tino nim se wonde otwa twa no oto no wawu na odane call ba ko no so wonde otwa no pa de wawu ni tiro twa ni tirim rof ana nam so nyame adom anadwo nsu eto nyina ebu nkora yi wowuram yekohu yom diodie mo chi na Prague of fire no. Prague turn about 40,000 Ghana cedis. 400 million actually. But they abeg 2,000. Edit. A year asafo. You see for saying. Bibi. Asaf Bibi edit. Or the no one say she will did this ma. Eho. Na man tie ne chi no no. O ma anya ne hwe. Nya da na de na koma prisifo. Odura no bo cross. No say radem da so man krofu ya anya mhwe wono
ye boni binu say wono so ya wote ya wo dise ka kum twitwa bi mamienu edi o che no mammo no edi asema me kan ni kan de pa ne bia to da wan hwe ya me si say ni pate no obeka se echi na 7 kin twitwa wo ho de ode ye ri omo no ma ye ni bi se bia to penya obeka se echi no na ona so omo so se de wo ye me nua no anka me soma ya ma ho a na so emra ni nti ese mra na nye sa na tie ubi ya de wa farma police nti omo che no omo anya ne hwe ana ede ne ma police na so edin 03220 83581 83582 83583 83584 musumu betimi abamu bi na sima be se ensu bi ede nim yemfa mamo na moso momra mu eya papa hello di ni baby akasa fi ni Akwasi Boafo amara ya mani sanse ya tena mamintio na okum ni pade na ka omokiwa monsema omokiwa kwao yewu bia wewu akwati mi den na okum na sika we na okoge Ghana adi ya pap chamina yo Boafo me kyomo Boafo da se yankwa homa na so hello udin baby akasa fi Omudia ni kwa kupo ko wait my friend G sofo. O ka sa friend. E ka sa fi odi o. O si met my friend say. G sofo. Yo kasa. Na na konfa no ki 30 pm. Yo kasa. Ana mimi o se your pa prague ya wale akwaji se 2000. I said you were toy and so 20 we ya chini je 50 years. Sa fe ni ya chino nti o de beko ni akohwe. Because one any pan was here changing because a woodman will come home. Because one tomorrow will be a kumobi, I'm only prayer, black, time. Now, Saturday, say, Medati, I'm come home. Yamin Council, basically, cry saying, hello, I'm a Boafo. Brata, yeah, I'm phoning in our bra, a great junction, Edward Bruno. Ebia Mr. Pia Obia mame fanchia emanenyu me ojoso amasa Boafo no itiase mi ya mi anim no kwase nyina ya butu ye ne ye reho papa ye reho papa na abamu abi no a no so ye na damfo no a emo ne kasa enura no a ono ne sembi obetuto papa so no ono so te mo hu kwa ono so mo di ne begina because ewu na I awaleku enkwalana no Akwasi Boafo na for mo ye besre na du no se bi obi to maintain bi na mo hwe na tutura fam ne niema a wo ye no a mo ntena ho ma wudie mansa so Ghana for niema bi wo ye wan se ye sha de ha di ma sem suwi asana ya pawo to masible adai na ayame ya so omantimi amafia kwa ipa zumboba akukura wantimi anya wafudia police force no me ya papa ya menka mo the last city brata yeda se yanko yenimu en me pa che frost na aka sa free me fresu be kwai Akwasi yenti on free be kwai me sempenimfo binum ye nhwe hando om so nsem fonso ama Ghana no nsem fonso adoso eni pase no che no ano first and bobonani neni no dedika bobon in advance dabi afefi ho kono emretia na di okun di emrentia emretia ye no ne ye ya Ghana no mamonyesa ya nkwasi asemo doso mamonyesa wa neni na nesta mo betime di akodi nsamane ti mamo mo china mamonyesa obetime di akodi nsamane bi obi o ha mo be ne sa nso bi ananye ono na yesa nti ne ya mo kan sa no nye ono na wi aikun no okay yeah that's it me pa chodin ba bi aka safi Akwasi mediane baba hadi baba ka safre me hona bo se sky baba ka safre apia obi a me chane na nwumre apia joso u ka safre asante man poko fiase yenti we in fact abacha nkwasi asem papa no wadi no omo chero na atoi mu hona na nke wo mu wiwie no kwa na
Ghana kasa embra na isa na certain time no echi enketua na enchi akese no na bacha wo ekese se na kasa hempofo nsa ne na namu enche ne akwa koto afide ni bi so de aba ese akwa ko ni pa obede wonya ni pa no so de na ba akodi apresi fo nsa bo de wo se mbra ne dipa we ni kwa so sa pie ba bi yo madam wase me cha ko fiase fo nyina me cha me nua pike so oda se yo nyame show ko fiase fo ye chiamo hello Akwasi Boafo waye walele nkuwa mu tenten se ya me yo Akwasi aduro ya susuje ho na Oze there aduro na wa mu so no na pese yese ya udi yedi se yense safu pase udi wa mu na mane wonim se wunya sa aduro mi nya bi se na nka o se mi di hia wo a Akwasi se pafu se si ba ka se nchachira ndi amumu Akwasi mira ho efrina no a mone mo kan sa nkwala nga sem no mi ka se mira abema na di nsamfu papa na awurade mfa no ho nche no so obi ampo ankunu a awurade mfa no ho nche na da omu mienu a omu di tansa mone na dia woto abobo ya ne dia was na so twa de be mani prison na ebi ma da wono kura ntwam ncha udifo no me mane ma akwara ne ma me ne papa mo ya akopa we say obe the prison was sakra kwa hin ebitimi ye was sakra wono 14 years na wa wasane na no ebe na ha no 14 years o ko na nda ho na ode mu no ma mpanyiri pa o ni na 14 years akwachi na we na ma me na bubu ntimi nsore kwasi ure na nda wa anje bros sa na bia na ne huguo na ene so white no wa so pa baba hai so ha abo ha to pa na udi ni bia ka safi moju ye joso na dake ma yinti we minia semo kana hawo ayo husem ki ye ko dino ko to ho no asa to oduane amaneji she opposing ma jwadie chu ese odema odidie mo mo henga na yo ma jwa kesi unyante ho asemana dia bi menti ho asem dia o ene ya court ajeli police de no life imprisonment nyame na twa ne ka no yankopon twa ne ka nyame ebe twa ne ka ewo wo sa ko jacket ya esa wo so aden ibra yada se yemfa obi abiu yemfa afrefonisia ye ba majua case ni so na fe ya bedagunusu na yabamu na ansa na no maminja mabre wati akwan na ye bi na abrewa ade asa no etiefo na mitio pa etiefo michiamu nyina na medamu ase free wa kire kwade adwuma no a wo ba no abantem Wasam dem ba me se nkasa bebre na me number no mo be 0243 na ye bi number ni o munyi o ma mfre me 0243 13 WhatsApp number ni 055 76 510 na ya say tisubu na 055 WhatsApp no your WhatsApp 055 76 Mr. Emfre 06 510 and I was me number no the friend here 0243 13 45 on say no my be baby obi aba say bi awo kwadwuma obetimi di bi awo bi asa but I know there me the better church na free so no the free na me nya no church me so na say miracles no me tell you free wo ba akotron sape ye mfa nko e bom pa ye ma na mama wasebiko ano okay enti be say my tiefo mo wa kire nyina mo ba mo mrantem na mo nya kwaja
say me bayre fufu na men ka wo kra na twetwem say bayre no ana ekọ bayre fufu na ana me di bayre fufu na mko di bode na bode no ma ye me ha sa wo sam tie nyam se kwam de de say de asesa di bayre fufu no ana ekọ twetwem say wa wura ukrum for the bayre fufu abrofu ne bayre fufu abrofu mpa bayre fufu ukrum no omodi ana omudi ano no enti friend na ya bi e 0243 13 45 35 0243 13 45 35 na woni na ya bi atwetwe enkomo obeje so ni nyina ne se ye ba ma bana ma djoa ni case ni so police ni a timitu etobo civilian timamuni ya otwene mpena obosa ya oba oni ahoden se wafa wachi ochiti enti na oba enti die why ware no why ware no na ungare no tu achiti antidien tu twitu a po hu Ghana boy Luxury deodorant spray bomodi yana man sanka bi se hunam no enka bamu a wodi ana display na gu motom de gu moto na ho ehwem de splash na splash ho una okro no body man hwehwem mema de storm roundward na legend a mad obsession instant crash and mademoiselle temptation de mema yusu e ma yusu food and transport ajeton Kumasi Prudential Plaza hwe ni mu Mrs. Noche Plaza dan we mu one number is 0240 15 2204 0240 15 2204 na no makasa SCC de ompese obehuna mane kan kwanhia mu ye radio ye ompese a osun beti mawu bia de a ene SCC bus ana ese utu kwan a wo de kro to Kumasi tu enkran tu Kumasi takrade tu Kumasi takrade tamale eye STC oni amanu de gugu bus no so a eye free yenjo hwe STC bus ye do be code waba omo Kumasi asafo runabout eye asafo labor runabout ni asafo labor runabout no total filling station no na chi ana omo ewo opese ubuku for ticket reservation no afre 0244 412 016 0244 412 016 na one mo akasa loss in for na delay man beaters ediaba delay man beaters de mekan fuma be ma bia pese oye be ma mu a na ebo abasa ampa na nse de ogirem ukọ achiri unje mu basabasa timi wimu kuana woza so ya no atwe no sisi ne hoso be ma so be bawo delay man beaters ya anonom bi na hunsan wo na oba no so hunsan no oba so nom kakra jai o ma sisi ne bakama wa ya se ye nyina jai delay man beaters yen sakroje enensa amanfo repa so ve ni chese delay omo hwe papa bomode ana frɛ opado a okoba bia benya bi na mum do so pu mu a dodo no afrɛ 0248 619999 0248 619999 na woni wono mo atwetwe ɛho enkommo na ɛne sɛ kwadwo reko Royal Enterprise wono na yefrɛ ne sɛ akurase doctor no wono na de reko heba Mr. Diaba we kurase ni ankata ono akasa ni twe kurase ni okasa kurase kasa ngwa na woni maduro mpanyisi sebe uyi okodua ucha okodua no yiri mirika woye kurase ni nyina no nyame anim ni owaduro eja reko na hoye na edura ewodwa so ne reko heba mesha wonomu a se low pressure high pressure koku na eha wo ma ne mema mo peba mo nya bi utisi ya oba o bensisi na maye honam nyina adwan wo
breko heba mixture and ye ka fama wo se kurase doctor na duro no na kurase ni doctor no na duro no ko pebito na bebo o pebiata pharmacy ahoduwe ana se heba shops ahoduwe bi wo ho promise heba Fredimens heba keo sack pharmacy opatase blockhouse pure leaf heba buakwa ejoso aban hospital no ne hwe animu top amazing heba e waterfo Methodist building no Obuasi Time FM Kumasi Utek FM subinya bi Bremai Pentecost baby a da ya train mu thank you Jesus no hwa ana owo fre rekun ja rekun kurase doctor the number is 0244 470067 0244 470067 now na kasa na bia de ekire memenda ye kwedi e bawiu ekire ye wo ho ye ye bawiu bia de enwa ene crop nya bipa na ohwie ni se ya wo se na attention na gunu kakra na hwe ni a crop de ensan the whole Ghana ensan obi anim anti e de to baby eton se bia me ko bia ba na de ne ko club ha ne ko bia de enwa any club ko to bi wate de china eyeyo bia enwa ne de ye koja farmer for de koja proko diaba wa wutie oya awate aguso anan from ohwenimu ensuo so efiri ohwenimu saa no proko kojak for de no ana papa kojak proko pebi what the apostle so ba kane ne yede bidie etwi ese kwasibroni se ode foforo ba ne yese daabi ewi akire kwasibroni se ye bidie ne nye wono akọ ya akotwa no ho run about no afi wo ma hu se daabi se bidie ya de papa na o sa akọfe ba ana kojak force na ye ne yeti bidie ne ho ye ne enim bidie no proper bidie no ada ne ye mfa nyema ye man Ghana ntom de bidie na ya abefo eye charcoal toothpaste to be dear near the no what you brush and so choose your say fit Kojak fluoride toothpaste and also so ewo and also nya e mouse ye tin wonum ye hwam okasa fresh Kojak P ne F no ewo ho eno de nsuo choose ye wie na de egu no ye wonum puchu wo puagu ona akro no wonum wuda de chia wonum mmon no mu twabie no Kojak F ne P no mu nyusu twusi ya na de egu wonum gira wonum kakra no wapuagu blow fuse wonum mmon pebi na emwa u pebi ata enkran ukọ Kojak farmer ewo kanshi drug lane bi wo ho Kumasi Central Market ensusu bi wo ho anaba fre Kojak 40244 559597 0244 559597 na woni wono atwetwe ho enkomo yebeje so Jojo vodka mix enwa na wohia Jojo die Jojo vodka mix eno so kwa yesi na yede bi serve we kama papa say no so ebu kakra ho tunya ne saa na no a oyem bie bo so oyem bie say heaven no aduane be si wani mu a utidi papa wani jenso so kama pa namfo nyina hia ensa wo mo wia Jojo vodka mix bibi na bebo afa yenko ma adwoa case ni so na yenhwemu kakra mo beka ya be semfie mienu nie ana nsuase Kumasi he ya sofu so kai yes ya transem we say so ha because of say wo court that time na wo court you say ho asem bia ye jeje mu na asemi ba ye no akoye yenko yemra na ye ne court na busuafo enka ne wo ya asokoro mampon dan no am kochia mu oni busuafo na nya asem keto akora ene na gidi jiwa bia no kompeso mo to niema kra na putufo ya mo no nye na sheka mu nye de ne ko se wuli ubenya saa nkanka na omkokoto ni bia ubetime show na ye de posi ni ekwa na edoma begu ho ababa we ya ye kana asem mpomcho wonie
ababaawa we say na prosini ni kun no nice ababaawa obi baba otomrosie prosini kura okun no kura hwe na nimu asamia nimu nyinya ne honya fesa o wa asamia ya honya fe no be ma honya fe nyame awade wa ma oba ukọ yase ukọ ma pe no honya bia no wan pe size na ukọ no wo hwe de utie ya na wohwa osuno enam wo hwa wo wi a unko abetimare ga no ono su da bi ana posini si ana de na sa baba wa we pa mo de mo hwe no mo ko Facebook na mo hwa baba wa posini bodu tuo mo ensia po are you crazy enipa ya bo a bodu tuo ensia no abokro no we armed robber Chucho body po ebe ensia na da osuru kwa na akura nka body to ensia oba na ho de yesai antu body to ensia sha baba tomro sie nice girl fe posi ni abody to agene kwa free nsam ya enfie bi enini ensu ase wo ababa ya gene kra free ni nsam na bisuafo su na maami su eje su nuafo su namfo su na ahase yebra na yede ne kokoti ni bi ni asokọ mampon enie mu de mo hwe asokore mampon o hwe ade we ya ase abusuafo no yes no but so manjemu nti o mu follow ade no be sa o manjemu yes bi o no ma hwe a eduba bi ya na abusuafo no se da kakra ba we so manti ano case we da bi esi ye no ho no uja ama ne ka enye yo ani wo no ho sa nsuase ni ho no ani e wo ho no doso ana case we no na amanfo ani sam wo mu pa amanfo ani sam na de ne ehwe okay na ebre ba sa no na yede ne kokoto a mo da mo hwe oni tama ne yede ne kokoto ase ya na ne ye gade na manfo na bono na manfo peso mo vra che ne hwe na potifo ye na kwede ne yamoa no ne yede na hyem abante de ni ono nam o shata de green no ono nie no shata de green no oni do she green ya no smas e she nanu wono any prosini no ya obo ma adwoa etuo maako nsia na basa na yede ne kokoto na kroma no omo pese omo gwan no oni o she abai che na no ho efe kakra o she che se dia no ho efe o she che ne atade na ma no ho efe uyi atade ni ni tim ni free so yi atade ne free no na onya fe a che se hwe ababa wo ye ogina ho yo so no ede abufu nko a ne bae ede nko a emfie mienu ne yenko yemra enne etro bi oba wo se mi nifo ada yu na nifo wo se nyamram kun no amon nyamram tutu no yesu ni asa de ahyeda enko emra hwe se de na boys yisu every 21st April 20 no, it's 21st April 2023. Yeah. Yes. 21st April 2023. Ana sa se mi siye. Ana ya ka kotu ye koye ba enne efia day 24th October. Afina court edi asem na wie. Na court bu asem ni nyina na o se da bi. Abantie no. See a come life imprisonment. Na the entire man no call life imprisonment ni nyina ne say. Awudie na abantie na di no. Omu read it an nsem no. Sank nyese na nsen nse Ghana
yɛtena aseɛ no na yɛtumi sentence obi sɛ yɛ nkukuno yeah jeje time nanso so ɛsɛ efiri hɔ no yɛ sentence obi a president bi empɛ so ɔde ne nsa bɛhyɛ aseɛ sɛ mo nkukuno yeah onie ɛnɛ deɛ ne nie monkɔ Facebook na monkɔ hwɛ na ofiri court deɛ judgment ne ba abɔnte wie no abanti yɛsɛ ne ho ayɛ fempo ana no na prison we amara mo hwɛ we boyi no so ma se firi n'anu antum hwɛ no bɛfɛ mo da mo hwɛ ni din akwawe na judge ɛkyerɛ sɛ na adie na wɔyɛ yɛ no anka wɔsɛ yɛ kunu efiri wiase because onye wɔyere mpra na ɔno twe awu to ba akumi kesi ekunu bie it is that means o share that kasa ukunu enti sa na tie dia Ghana mra no enya mpanyimfo na mo ma ansan enti eno parliament e pass sa mra no say eyi free honom say yen sentence obi say onku to death na mom ni dia ho ne say yetimi sentence obi say yen fa ko ne lifetime unim say we ya omode na akwa aban bi betimi aba na so tete saa bo ho ana yeyi no we so we dey na life abi papa ayi adesai atayi the man is sentenced to say ya nza atayi yin no ti say ne de no so no de no na nke death say we ye de na but obi anye but say then de na be life nto no what prison odi ni so for want to me abonten ho na na obeche na say no kra no asumdie kakra o enka no obeda ho a ho ne obedem enti say abantie court say ne nkwa na nyina ni wiase se Ghana nyame hya no mfie wo ha me de pese nke nyama no mfie bebre no onnam onya mo yes se wo hwe na obe onya 40 onya 40 obenya na boje nyina ifita obenya be 40 years kra nke nyame nsa nche no aba say stress na mana boje say ifita mum adwendwen eka ho nke nyame ma ne mfie bi oni ona ahye jarabia na oba oni enna die nie enna judge ebuana tanwie ye no hwa hu we obadwene busa no kosin bebre why se we wi afa na won se medin kwa asem we ni ba se we won se ne de na mekura me ye abufu onye okwa oba ba akọ medina chi amenne hwe de bebre ya akoba minimo ba bi nsuso enye Ghana hampo won loki ni cruise dem ma ni cruise ebroye etwa jato nu nko wo hye no kwasi se abufu ne ba ko wo hye no was so wakuma mu because the question I me bisa brand we were some way hone say enti we nkwa no oba we prison for na be fa no so mo no de obeko street Ghana prison service ye do ko yeso onko konhye ni wiase nyina no man fa hard labor kan I don't the hard labor back na kan hard labor nka oye nto oto kwade a omre oye adwumade na ogo ntem tuko ye adwuma do afukura ni so man do bi on de nkin tunua sa na so man sa ha adwene enti abusuafo no o se buffalo for kra na kofa no we ndi de bi nyoma we ndi mse obi prison for na kofa no yenko na yentie judgment ne bae no abusuafo no bi we ni ye hwan abusuapanyi yentie abusuapanyi no do kafa asem yi ho eduru bebi a ya na ya fa ne se ya yije be ne dia yenya ni nyina enwie peye ebe wie peye dia agise Ghana mmra no sem na omogbo modin se ombe speed up mmra no na aye adwan tentem because ya anya ne sa ebeduru bebi obi ha obeja se no do no akra ka se buso ni eje chini ebi kwa se agiska nanso na ye asem na achiriti na ama sabri nyaba ediji na ye gi nyina awre ho ka chi o odo ye de kunim nanso ye ntimi nsa fa ma adwa mabi enti na hu se adofo no nyina esu no afi de na ya kai ma adwa wuo no so ewuo de eba obi aga se emra nanso eba e kira asem ni asem akora wagya akora mfie miensa emra ne sesen wonu bi se ye fa ne sese ya de odi etuo wodi car ene ko bo olubia enka car no insurance what you say eti anya kura na akola na oja no ho no obenya insurance abusu benya insurance say yedi ase no we that for life o be what the child embrana nka bibia mfa akoda no
Emrana nka bibi amfa abusua ho na so unu se etuo no a odi kum no court adia to say queen the police for the etuo ya police for dia ya ensure but court no nka bibi amfa insurance a say police for the compensate akwala no anasa busua so the nation ase eso se car na odi ko kum obi a enka insurance beba ama bibi afiri mu although you not to there now so happiness no enwe pay at least about 70% there you say okay but 30% there we say a lawyer for no so because me say enye wo mo anka bi asem no kura no ka e bi etuogu a lawyer for na bom papa attorney general na judge no so why ate odo na amasem no speed up the better na se the better lawyer for no nyina ase na fi na nanom so ye nkonya mu da omo kura ni pa omo aboa ye tuefo asemi baby free e ba no yen kan se na nanom kasa o but omo kama ni pia boti omo taye chi papa ejina ha ye dana nanom ase ifikesiam penifo ye wachiri nyina omo tuefo ache ana deda na ye ha nyina ija ye na yaba abidie chi kaka wo se fese ke ba ni to so pa ye ni pa na kasa se ye koi ani je wo pa na so ye sisi ano ye na waje atu. Okay. We abusua panyini na ni nua nso kasa Yamani chance say who be bia. Ebi am for dispute say obesa abia ba wan osi waje ebi a oni ni nyame sisi ano waje atu say onu no nti ye kana for na efutu ni ma sisi ano me nye sure say bia beba because ni pa no yamani chance say who be bia ebi am for dispute say obesa abia bia boko bia ba wan osi waje ebi a oni ni nyame. Okay. Edion. Papa na samo kan no die me ne ya adwene o. Se asem no de ampa ekọ na mmom ka se bibi koso compensation bi insurance bi so oba na anyi oni bakura se no didi man ma me ne papa bi di bia o ne koba amuzupi ya ba me shawansan ka bi odwonso bebre obema mu kekawo nsansa bia be gugugu ho amuzupi bema obema mu kekawo ba obema ya na suo bi firi mu ba obema nchi amuzupi bema mu ache na ye kama na ye de wa wani beje wo papa be me ba ho a on twetwetwe ho ba bibiri ho no ma be me ko no wa twetwe ho bibiri be nyina no anim senye be twe pie na mu asai na afa wa gina ni so wa fedi se puto bo se de ninje amuzu pi be boa upe bi ato pharmacy ni herbal shops ebi wo ho open dudu a tafun sha so amuzu junction Dr. Amuzu ho. The number is 0247-776743. 0247-776743. Na nakasa. Alaska Star Enterprise. One day, opesa usiesi udemu ya eyonoa. Opesa udemu ya fa eyonoa. Upe TV. Ene demu niema. The edisiesi. Ya kase yes. Niema edina kwa mua. Na suye ye ana esa udiwe ni eche. Se upe equipanels. Bed straight. And now some modern TV stand, TV backlight, Bessa lamp to PVC floor tiles, carpet, artificial grass, and a P Fuma, Alaska, Obama dem why boga. Edum Prudential Plaza and Training Mr. Noche Plaza Danwemu 0200-28-1080. Na onina kasa. Ude dem bia ude dem ma Udedem Company Limited for ana akwakofa efie bites ediaba afie na panyine na nkasa ba efie di pana nkasa ni efie utwitwa bia utum say yes nsakan ochina ye bekwa yie ye betretras ye be sitting ensa ne nyina ye efie bites eye habanko ana ye dia yo unya mfie du ngotwe mennom bi bese odidi usisi ye oya na ojinamu mpam kama udedem wono bra wode aba na nsa wode aba no e frɛ no efie bites na onum efie bites ya obeti udedem opadodo atu a na wa frɛ 0594 399 434 0594 399
434 na one wonom atwetwe enkomo na me da gomba na de hia da ointment e de aba mansanka bi na beboa papa se eye ensawanse obi na aguwo usisi ne ya oya wona mba bi na abuo ukotodwe ya oya skin rashes uti paawo ahotutuo ya adwuma kakra bi a ona nte kakra no abre ti da hia da ointment fasra akora no ntimi na ti bi fasra no munyina mo beda hate kama wona mani yare bia dia da hia da ointment upe bi ato na akọ eye Fredmans ho ubenya bi ato de ni heba anaza samenko kejetia ameda gomba wonko awe na de ne number is 0242 712113 0242 712113 na one maame dagomba atwetwe enkomo maminti osofo asante kakra bi na fe memra menu aso na fe yenkowie na atwam 2 years afi ne agele no ansa papa ne kasa na waka asem bi o de da mpanifu bi ase o se me no te kasa me sese ye ba bi ne fa ya anka ende because 2 years ni baby ne fa ya anka sika de fa lawyer ne kompra koyese nka ni nyina anka twa se nipa no nya obebre obetwa so ento se papa ne kan wo se omudi asem na omon fast asem ne ntem en content ya na echa na nipa na ba mu abu bejam de mo kobra obekobia sika fa ha yewe but all the same no ya de nyame asese ni nyina no so akwa wie se de omo pe no Akwasi yamre na so ayeko da bia meba kwasa yenye dai meba papa na papa e kasembi say infrastructure no ma case we see wo henfa kuma si ya ye dia 7 wo henfa enne da men pesa sim ye be kana na nyambo mande be ka ho asa udu woni kira bisimu a enten yo mu twa no ho no nya agro Richard de ne si akwana abisim no and wo twitwa ni pa chef fridge mi si wo henfa nya abisim ya ono so kesi ye be fa 7 ekọ henfa enkran Sunyan High Court ni ho. Ebi ho. I didn't never for Richard Koy. Ade. Say by Richard Komo in Shedeni. That kwe becha that na say. Okay. The secret as Sunday anopawia. E be fa many team kwa share headquarters. Ni wi ka kire say transfer case na kunti. Pictures and videos are first e wura inside the file then delete the nyina no. E be di hu komoda ko. E di ntina Richard. Yeah, because as a case ni Richard e de ko Accra High Court e bi ewo hin Sunyano yeah Richard dey say say sa che achepa almost for 3 years abukra na abaye dey say nansia ni say 2 years dey dey no Richard dey do otwitwa ne pa fridge mda tishim we need 24 hours so Sunyano and dey town no e dey kwa Accra sofo sofo do nkomo wi na me wi mesa na sebo ya ma wa ka se pa o pictures abu na bontinya me na mkotwa sa pictures ni na yenko Mr. Tikis no Friday, Sunday, na dampare ne team abe from akọ headquarters e wosunyane. Many crime officer e do ho e fa na supo Kennedy adu sai. Ono ne for other year, ono ne man ne kwan man ku ra inside o. E no man na mu na bonten. Enye ne nyina na e ba won pipa so. Me na America. Time you know ne wa he e ba mo report so. No pebi na ne gu paint Robert. You be kan Monday. Ase we be kan ho ase Monday. Otofo mama mfa wuli buame na menye Samum. Okay. Okay. Otofo we ko bra na ko no na ansa na mo de birthday na ba no. Medical ka kire wiase ani atifo mu tie mi da biara da se bon ho ban yo menua bon ho ban ahoban boy ade Akwasi ehia o sometimes we know Akwasi enro ene niam bia wudware o wedie no du ba bi na akoba bi etimi kasa kire wo ama wo hu se no asa wo nye okay wo mfele fan bi twentwen wo na ase ampani ampa ba twentwen wo na ase na oyi esen bi na be hia wo kwan mu no ayedan afiri ho mesrew onua wo tie me menua ba ma tie ni yie bomodina sa obabbo wo ni wabusua nyina ho ban o de bomodina untimi nya hwe no ahobambo hia Bible kure kuta ye na kasa kire Israel for obra no monam kwan so nyame kasa kire o mo se momfa weni we enya mo ho bambo intimida bia me ba me ka kire nipa wo tie wo yen wo enhira radio so se bomodin sa obabbo ho ban
ade a wo hia pa a wasase so obo ho ban wo sika dan ma no wa mo ho ban a obi betimi ayade bi a wadwuma a wo ye ne be kofom totally ade am yan so obi won ma wo soa ne ma wo se me soa ne ma nansan ya akwasi ba mi bi wo de gali betwa manim ho no mo akosto bi asoma kan say ma soa gari ni fiti anopa besi samri ye nto be aduane kura meto adi no minya sika me beto aduane adi in fact o kan say na wo ye ma reho kura to say ye won niam bebre wo wiase a wan kasa wo se wudware bi na wo sra bi na wo de bi ko mu a ebetimi ama favor nkasa aba wo so emaya bebre na momo fefe be me papa bia nse ne po be mo be se ne perutum say woni ne ye bibi wi a wo hwe nani mo na me kura eyeden mesra wo hia ade ebe ma favor ebe ma good luck ade ebe bo ho ban. That is why ade bia me ba radio so amene wo kasa tie na fa number we say 0240 10 30 48 0240 10 30 48 se favor na wo pe good luck na wo pe ana pe so bo ho ban oda na jo sunsun bi no ba beda wonko aba bia obekọ bia na de a oye enye yie se sika bi na okope wunua bi wo sika pa ofre no obusa no omma obi da wadwuma wo ya sika no enkosoro ba bia wo na na gusu wo mesra wo de frɛ number no ni nkomo ana wo de yare bi na hawo koko pa etetew afifiu diabetes etetew pressure onanti akɔha ne hayai na wo te so te anasa de na yawo opasa wo tete wa wom wo ye bema wo de bo ani sesia na wagya mu ebusa me nua bi obeka kyerɛw aduro papa aya bibiduro menka abrofoduro daabi aya bibiduro bomodin se wo de obefrɛ number no a me di tudwa no na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 opese o ye adwuma bi opese o hwehwɛ mu adwuma ne beboa wo aware mu na wokɔ bibi na opese o ye hwehwɛ mu wankasa o hyebra wo de ba asase so no ɛde na wo bɛyɛ wonim entufa adwuma we na atɔfom ofa adwuma we na atɔfom ofa we na atɔfom bibi bia wo ye no ɛnkɔ ye ma ɛwɔ so ye hwehwɛ mu tie number no na de fa number no na me ne wo nkasa 0240 10 30 48 0240 10 30 48 na tie before beba me ho no me ne obekasa e wo sa wo ba meka kyerɛw obi wa wasam na hia sa wo beba o ka bia na bibi na asa me kyerɛw na wo ye me kyerɛw wo phone no so but e wo sa wo ba dia meto nsa fro ma waba fa number ni bio 0240 10 30 48 0240 10 30 48 say yare na how yare bia how opesa obua na niema ye ma wa o de frɛ na ye ni nkomo kwasi me da ase so for yes ya da sipi busia ye bre no aye bia ne sa na ye di fiara de no esi enche na mamemfa happy birthday bi enko na yemfa entoaso na ye me ba the first born and they the birthday the friend of Prince Well Kwame Owusu ne din so the scaffolding wa fa yeah me fa din kete bia no be scaffolding Prince Well Kwame Owusu abandending the nana no okay Prince Well Kwame Owusu and eye the birth patronye we be ma bi that so maybe I am the toast we in the toast and yet we this is ya now Prince Well by and a Prince Well was so say medical or so and yashi could say the baby aye and a Prince Well birthday tea obrekum Prince Well obrekum oko school war a presec nti na Prince Well
Oh, no, hwene. Ane hwene bia. Ene eye. Oh, no. Eye ene prince. Eye na eye. Ye ka so ma say. What's my nka ya? Mama wishin. Ye na ni nya ka ho bi. Nti prince ene eye wa woda osuru nyankompo papa. Me ma o eniji da sonko me ma happy birthday nyame entinanim enchi. Ojan fi say. 2008. Ye ni mass. Ye de ni mass. Because ojan fi say 2008. Ye ni mass. 17 years. I have went down with oh, that be nyahwe. Oh, yeah, you say. 17 years. And afei we every nyina technician. Godfred and the buy or say yan wish ye nearby happy birthday emfa emano eye miladi nana echa miladi nana echa where midwife ewo Komfanochi Hospital. Okay. Ene miladi se we do awoda anyway so nene de ni boafo de babia de boafo de to so ne ye kan de boafo e de to so no eno na mo nyi se obi e kan de nti de me de to so na ese yi nene de enti miladi nana echa we a midwife e wo Komfanochi Hospital ene e wa woda osuru nyankompon insha so hu de last na me kan so afido penyinsi ba fancy you no say the be America onim say me to ana o say no enye den one day ohun be ba asem indipa na ekani pa asem nti yenko yanim okay ene we maame no oba eti ene divine wona ne maame nana ya ene omawoda nti nana ya wa wukunu ene divine papa rapture o menhia he ya wase yenyina fidie so na we show happy birthday mumienu nyina no ene rapture say oba de nhira na onhira wo divine oya ne ba na nana ya oya ne wife nso so do mu nyina no oba de mam kwatenten yedie ene yekodro ho fa nyina no emamnti divine no maame nana ya happy birthday to you na me kokura no na akua ye my assistant producer na akua with my friend Gloria so was say fan check say pa ma sika slippers krachi de opep slippers ne mpaboa na ma yefo pa de a wono ene tonti na akua say ye man happy was say ye nchia ne pa na no ma yefo de na papa de wono ene ton wa ha Akwasi na ko pa be shia nyame shout so busia ene fiara de no wiase mun say du be sia woti Akwasi osofo asante nka woti na ye bi nka woti producer Jakwa Asare nso woti ne nka Paul de fa social media on Akwasi Broni ana boa yen ma ye de dwumadi ebremo midi ni Akwasi Boafo